was yet the kind of no me what me atoyen. The boy never American Bianum dear. Oh, Akoye pa. Our group in one up before Womudia bar, so much a yet drinking no cafe beer nim. You choco so banana so strawberry. I don't so a be a wa. A one when in your run de gumse chum. Your castle we got free 6 and a half 9. And now group in one shumkin and your crown no more penny for no more cockra for no mobia. And mamma to me queen to work rubber beer. The Tuntanum dear was a vat American and no person may be at no more. International so kasada chese waron wa baso be base no aboaba wo bia ne ho akoka dwabu sisi kasem ne bi kra insurance bi no wayo ne ho nsenkaye no ntumi antwa yi awie pai echa ne ye bribia akwanto nsensem saa ene wani aboaba mu a wo beboa ama ho totumi aba asase na wo tobu kata tutu bia bam ne nhyeda enkoyi a ebia na busuan nsensem asase nsem bia na ntokwakom ntimo ase bi ama no homre so ba bia kakro no ye buogu so se we begina mu pa etuma dia ba pikura no ya pomdin sem nkoyie wa pomdin sem no bia obai wo ye pia tawro dia hye ne yem mbeka dokota fo sanka na mfon wo mu mu ayekra international se begina mu dia ba afi bikura no apese ye treni ye staff no etima wo ni nyina no beyo etumi ede amon ya hita me ye bo adwuma soro kokwan so kumase amadia runabout ye bansa for VIP bastem na no mame se wa plaza first floor ho no ne hye sefin so obogo so ho sunwane ho so ye hye na afikofu tuan so ye bo ho no manu nie 0544 141688 and 0266 717101 and etumi abonkomo yota Youth Opportunity and Transformation in Africa. Yema Juma. Yemwa ye pese housekeeper. Ye wo hu hwehuru kakra na se bi kura no a ye nim se dwuma betumi ayo. Brofo kakra Mr. Water no waso huru se ope no ade ye dwuma no wo ho. We pa dwuma den ye yi last dwuma yo bia. Yota se enia bru, enia prepa. Na afi so woni die nsam koyi ubuade ahobrase bibia ye so no kwan so. Afi bia na waiter na se waitresses for madam roba. Moso wo pe bia yo a yota se ye de sakonye dia to ho. Runti be no ye se woni gi adwuma no ho ahwehunu no ya de me patro kan hobrase krama de no bi pa. Ni nkomobo no nipa bonkomo a boni ye yesa hoje no anasa hoje no woje ma eye kama receptionist no so sada any waitress for the nkabia yesa sa adwuma yi ade kro no amprofo kan kakra subampa kakra ne kwan fa so bonkomo ni mpanifo din kita ho no ekoyi pa da na yesa adwuma no aben atiamam afa aduane bo no wo so wo ye bon kwan chairman bon kwan pa bon kwan ye nyasem kuma ogumkom wo so ene ye hwehwe wo yotase brade mo adwuma na ye ebjofo no an se elbe content no so www.yotaweb.org/jobs nani yetumi atokese no ma no hia frɛ wɔn ma no wiaga no mo tokese sɛ dwuma no betumi ayo aben pɛkyɛ 0501 499432 01014994432 perfect series ho ma no a na meka ka obio sɛ nkɔra no wo pɛsɛ daakye wunya president wo mu MP wo mu pɛsɛ nya akuda mahoro ne obedi mu akotempa dia perfect ho ma no a GS ajatum na ka jatum ne wo monten so nkɔra no kenkan yɛ boa kenkan tiase English language sikwa nkosi free no about what people kejuma nkosi 6 history of Ghana no so sada da RMB Muhammad kakra Yesu kakra wonfa no che kakra ananta frɛ kakra na ya kan ya nchem na wo kenkan wo mu haba kosɛmo a afi computing no so kejuma nkosi 6 for creative arts no so basic one ekosi 6 science maths nyina ya no so nkokwa so na nkora no mafura sie su atwere preschool for na 01 for no kosi kg2 no yo numeracy de so wo language and literacy de masa nkodai ni afropi no e ka ho na perfect de aba mountain so a badwuma papa ebison for yes set exam questions ahoro de ma school proprietor headmaster mon channel so mayen mock exams and answer terminal exams midterm exams ni awrobia akanyina perfect say ye show boss e bebo ma akora na dusua no tumi akonkan dia man kuma se putu je ben station no a enkran so dan so ma first stop no ma no fa intentem fra worum ne no won to kese 0243299938 and 0540755465. Ewie was on 4 chairman Yamajibre mede kasebonen kenkampre obidi asonaba ohene kwabena boaten Asem Beba Dabi asem naba ano bepam aka Ejonfo ye free yensem no ase a ababa wo ba ko na wonde ose baabi a odidi frɛ pa no nanka nananom ye didi sika no wonde odidi mema no
Trese nanka baba way one day was in the side chicken when young for so be bree only in Yapadia Ronwa Edwina. Young one in Nam social media no so dear for video no swa na baba way nam soft for Yaw Asante my friend say Moisha Budon Moisha ni Namasonte mo they say ya so for no any member see and no movie born someone say one just say Moisha what the war be kwabafi ya what was waha hayatim pentin kwabia didn't say a dear no ADSC. It is for no beje no ho se kirebe na wo mu pa se wono na wa ne Jesus and wo yiri bia di bia srasra no a ne nofo ho ne to ho and wo de srasra na se no wo yose bi okura no agya no obetuma adware no ese bebre na so for no adwa ne ade na enei ena Moisha bushonfo aba bonten so titipa neja wono ankasa ne sia wabo no ne sini mpo aba bonten so say how could you prophet persi lati ya wo wasanso kura twa Moisha beto bonten so ekeka nsem se Moisha no wo na bo se wabo na transe wo asode edu atumi de wanonto wo yira sra no ene Moisha wada omre santre watumi asode na nsem no eba sa no owura Amadu Budon ya wono Moisha ne papa ankasa na wode atudwa se Dabi Krobea no said the soft one no Moisha Nima ho baby papa kremoni bi eje brani adaje ehwe Moisha kura no da wotim kaja kura timi so de yetutu kakra ti sofu ya so de na obi de no kofifa ho a sofu nso atwa na betu social media so se Moisha wona ase na yade na ne de wo mo ma chintu nyina ma chintu koto na yenti se de ne papa editudwa the beginning church akosi tama obenante sofu na asem de yawo mlawo ko mu anti no am say ni lawyer ya kasa ho fite no anyina mayo kosa ntino anapayo kwa amene kasa na say akoya mlasem ntino eno oho menjai emano na the first time akola no akọ asoro ho no na so be kwa asoro no nya me film ho no maka cho se me ho mfa me manya problem me spinal tebu ebe family na ebi makọ fio ho ti me kwa me wo fia akola no ko school sa na e ka me kwa wo fia sometimes I no because my jam ejuma and I'm with you for so many months. Me pra say manya problem with my spinal. Dabi na ye didn't papa no hono. Nti ye hono baby wo hono ma esa otiaso na wo fo we. Ti me fo no. Nti ke o we chi omo me ha onyina mpo including the auntie. Ne ma me ni akuma oya ade pa oka ho na. Me fan say me na de me omo a ye ba akola no pa. Ono dware no bibia ma no se ban se be pejane nema na me so paesa nti edu kan ho ko me si no me che ko anse na me ko kan nti e ko ho no papa na o ye we ono so no massage me until say sa misunderstanding no e ba na ma me so for Moisha wono ankasa ne se chochomuchu oba Facebook no so Moisha woni no bra na bra behwe sexy mama na de hye no krakata kashabata boy ewrade nyansem kuma sagari se ya de to bia na be ye kakra de nka se de wosi maka pempem no ewrade for yentoa yensem no so ye to so a oti mantam no emu na for ye to so krachi east ene kwadro esukokọ na esukokọ bia ye no sabra ye ka se de avro sempa na esie don oba Facebook no so a abujanfo video so no etwagu e wo sukokọ sukokọ potem ho no a bo se nipa bi ye yiwo mo egu pick up eto ya konhia bi na asie papa head on collision bi etire ka ni tire mi no na aka ba kire mu akofa rohosem dia ba ovan na fetuta vehicle no ba ko ye Ghana statistical year service for what more shine ni ovan ya ko ka tire pam ho a de abani dia ba nam so mani pa nan timkra na ato ya kan ya ye de ya wo motumi anyane afro bi aka so de sabre be bom da ani enyan yaman bofo obrempomba osu eto yankra Awesome asi ena nwumra ne se eye akwantikuo amakudika e wodambai market omodamani e kire eye akache wo framantem amra na omodamani e kire eye obayomu eba na akwanse etimi eto wo amra na ye kansa sika sebi omo bana omo eyusu omodamani so e kire free Accra ebesia kwa bimbila di ngwasofiaye ni nyane se obedu yes as for bridge ne so bridge na wa kwa ye nkwadon kwa owo no wu
bridge no so ato so ama so ayetro nti se wo yoshankadi na so kutaka na se wani na won so dia wa hwe ye de na dia kwansha na baaye na nti isab no kase nipa makomako enan a na omo ka wo ehye ni mu a eye obambas no daba na oka ekisa ka no ewi ya na pesu ejedi form amiensa omo so eka won so efamu ewi ya bega na etimi prepare mo na wakopimo wo right sabra sabra ka say die a doctor for eja omo so omo ehwe the problem is that mu aye din papa isa ne say ohwe akwanhia esi na fada na akwanhia esi no mra de kutu hot mo na akromafo ekire mu a na car no mra na oba no ase na odemeta ti or apply brake e wo brake no so a isa se brake no so ya 20 no eto na ere no kwakwhia ya oba na so de ni ekire fi dambaya oba na ti sia me no ka say de nipa nan ana omofa mu ehwe omonko na me na we enye ne edikai e wo sa bridge ni so sa me dikan kai bridge no akwakoye bridge bia se obi wo nyam pass akwa no so dade a wan ye ka for public transport ka kene bridge no ase atita pansan a eso be yetro a aye asankofo na afisa kwantifo no kwa no so me be no na omoda de sade ato abansan kwa mo be bridge ni ye mfa mo se be ya akwantu ho se be wo ta akwa no so betima ye ni da aban betima to na mo and prepare minutes and then nipa nine ana safa mwachira mo kwa akwa ero sem ewo aswa kwa da katanga ewo krachi east ewo timantuma bema baako ana ema miensa omo nyina ye adwadifo omo efi akachia omo bedi dwa wada metimi akai se ebe mpanyefo mo ye mansiri wonom atu na mo mebre me ha mani kra ye nadmu penya owo krachi east ye Jacob Desiavo etu anamo edi ehon krakta ekoma aban panyifo se bridge no sana na eti no tibia no enye nti na nka ese panyifo ahwe na mutu anamo mene no ko bridge so be se premier miensa yeso ya ba mene bebre ye dia fa sa bridge na mre bia no edi akwantia eba na itia so a enyin pa ba ko nipa mienu ebia nipa miensa nipa na nipa nu na akwakọrọ ho se se ne se mpanyefo de oni se Ghana sem de ase mpanyefo be twen se de boni se besi asomatu anamo nti ya hwe se mpanyefo atu anamo na afi so akwanhia ne sia etia na esi nti we asi de betwa mpanyefo atu anamo se be ya ebi ensansi bi driver na ono so otwi sa share no so ono so pray papa de pray mu odin se bi o hwe na bojia ai be no kasai ono de enti fanga because na bojia na we nienu a ne pray mu so mu odin ye papa ono so e wire sabi doctor for hwe no nka for so mu ewo ka ye hye no so mu nyina prepare nti mo so e wire sabi awo Rara Government Hospital a doctor for ejira mo so mo ehwe Jean Framba ne bofo ye brempon babusu na wodi amani free uti mantam wodi pa ye Krachi East de ne nkwadro sukoko bridge no ho no a de asiru no abusuafo enhye den abusuafo obapa Christia boye dwumtoni ni kunu kan ne efre no ananse obapa Christian kasa bra no wa wade no ase no efre Christian love sanse ni kunu no de pastor love na pastor amon love sabra meka se din sense meka se pa do wo mu nyina no ene se court no ahye se bonkoda adapampono no achi abosome no aduanan enwotwe 80 and answer 48 months and wokro na wakoye jumadentende aba woman na pastor love nsemi nyira no efrase don wo pachewa ne ade 2017 no mfrase transfer no so ne court akobadi rum ne ade wo moye bebre ya wo sere kurase court no bibia ka bi wadbeto ni tri so bia no betua wasere mu ne ade na court no transfer no so
na asɛm no wɔbrɛ a kwadebɔfoɔ esp yɛ from pɔn wɔde nsɛm no atwitwa no wɔkyɛ sɛ owura baako bi a frɛ sɛ samuel amankwa yɛ wɔte us abirikyima mu hɔ a na ɔdi ne dwuma ɛna ne 4s4 ayika yi bi wɔhye po de baayɛ de ba bɛdu ɔban ghana ɛmu na pastor love no ɔhye po yɛ de brɛ no sɛ pastor meka ni o enti kɔklɛ ba me na pastor sɛ yo agya wɔgye ne di sɛ sɔfoɔ deɛ wɔde tua ɛdɛ agyidie kakra na ɛsɛm kabea yɛ sɛ ghana sɔfoɔ ebinom paa agyidie yɛ ɛwɔ mu no yɛ afeta pe baabi afa enti wɔde ma pastor love no ɔka sɛ pastor ebedu a wadaworoma sika se nam de ato so bo se nam de ato so ya atɔn ma me wɔgye sɛ ɔpɛ $50,000 choppable enti bunya tɔn kikuro ewia ne clearing fee no a wɔde clear ne nyina no ate na de ɛkyerɛ no ɔfrɛ pastor sɛ pastor mesrɛ mianam kan yɛbusua bra Facebook no so na bɛhwɛ pastor love nsɛm no kɔba no saa menim deɛ wɔyɛ pastor da hɔ ne yere nso da fa na ne yere nso ama neɛ abusuafoɔ na wɔbrɛ a nsɛm no ɛbobɔ korɔ no ɛna kɔɔto no kyerɛ sɛ nkɔda mu 48 months enti kaa no a yɛde ɛba yɛhye po ba yɛ 50,000 nkɔntɔn no papa no sɛ o deɛ ntɔn mea meba Ghana nyame yɛ ato mu a ɛka wɔbɔ no metua na magye me kaa enti ampa ne nnuane ampa adeɛ kyen yɛ a papa ɛyɛ Samuel Amankwa ya ba bedu o man Ghana mu fi US abroshima mu aba pastor love wakobɔ no prum pam pastor ai me ho yɛ osa me ho yɛ mesrɛ me voice for no am de buy no way was a voice for no say we no me loan o me loan ɛna 700,000 Ghana cedis ɛna me ye ya me de tutu anamo ɛte saa enti ɛno kra no interest yɛ da kyiri no te sɛ mrade na pastor love yi watoto sabre kɔto kyerɛ sɛ ɔmfa no korɛ anya juma enti pastor love sa brada bampro no akiri wokɔ na wakɔhye bru na woni wadafo ndi na chia pastor pick this weed na sa abrofo no abi yaka ede akyere no yɛ transem so bio babusafo yɛnkɔ zoom lion adwumafo wo mo akyere sɛ sudwatri na wɔremo bɔ ɛde sɛ sudwatri bɛ no mkyɛ sɛ ankanamfo ɛyɛ bankotuma mfa ba wɔtɔ gro ɛna mpanimfo zoom lion mta no wɔn ne wɔn edi papa sɛ etu ɔmo ka bosome 250 Ghana cedis abusafo na afei nkɔ wi akyire abosome bɛ nkron akyire nie yɛ mpanimfo mo apem mo de kyɛ sɛ mpanimfo adavroma muntua ɛmfama yɛn na yɛni hwɛso bia ni ade bia da no yɛde ɛkrakra yana muntuo mu dɔma ɛntentam mfama yɛkra wɔbra panimfo a wɔda wano yɛno no ɛbɔ nkɔmɔ no de tudwa ɛkyɛ sɛ bosome nkron ɛde wɔn mo aka kyɛ mpanimfo sɛ sikasɛm no enkoyi enti yɛwɔ ma bi wɔkra no ne kunu no agyegya yɛn ɛne yɛ sengre mɔmɔfoɔ ɛne yɛhwɛ yɛn manom nanso so wa ya kan mpanimfo ɛmu akyɛ sanka na mfon ya ɛha dwen papa meresantri nie yɛkɔba ɔho sika no a ɛsa boso abosome nkron wasan so agye aboso enti ne yɛkɔyɛ anase bae yɛso egu so pra so de ahomakye ɛte mpenten kwa heso mu na nsɛntem ekoyi ebusanfo na yenti sɛ de adwumafo wɔde atudwa me ka sɛ nipa mienu awu a Saturday yɛsie bi no yɛnya sika ntwaduro nom yɛforo kaa ana ɛkɔyɛ adwuma no ebinom fo kaa free baabi na aba yes sika na kasa kro mo de maye no kra 2.5 no mo de maye a month 2.5 na ye na 250 cedis bo so me ba ko na che se o se kra ye da ko 8 cedis a enu da ko 10 cedis kra yenya den ye hwe ye ma school yenya den ana ye yare ye mfa bi sika no yenya bi ntoduro enom enti yentumi fi ho de nya dwuma saa na ye guwu enya ye sika ho na de ya kra so ne se onipa no wadwuma mu kra na wawuo na ya friends company no kura beka se bia nipa smasi wo wi de na ya bana esese ya tua enso obode bi kura de ma ne ma no ni ho sa enu kura sa onipa ni wu kura ye be force wa ye leaders na wo mu ye be force wa ansa na e bia ni sika adwuma o ye aka na o mu tua ye no ansa na bia o betumi di ama ne ye di ama ne ma adwuma ye no allowance bi anim hwi nim asa adwuma ne yanya ne yapani ekowura mu enti ye ekowura mu no ye no bi se ye di 15-17 years awaduma we mu ye ni health insurance bia sa wo yare kura ye ni ba bia ye beka se bia zoom line yo bia mo yare wo yare ya ko sa hospital we say na ye nhwew Eljafo zoom line yo for ma no o wo mo ho fa so ba Facebook dia wo mata ne hye ye wo mo de pa na so ye se de ye afno wo mo kire se ba bia duro no de do no afro tegare timperifo wo ambam na 250 Ghana cedis per no de ma wo mo so kura so no so aya atweresen this ye twemo abo so ansa
ana matua busanfo yewie kasebo no ewo Jamestown nkran ne mpotamo sabre no nso agrofo semo a konfopani a wo English alata sabre abodutuo ya watwanse doni ayite kunku na yabodutuo no na no fiada September so meni de to so adwenu enson edonson ne fabre mu anwumre no a busanfo nipa yin no nipa bia yehu no betutuo gehie dimanyawo prekopano a konfo wawuo na pania wono ne kasa ye eja tete English alata ni eyoko German wono enwaje bread in 7 afro no ka kire central force de esi ni u ni ayete kunku edaya wansode na weni ade na ekuno ne mum nipa bonfo bi na afa kwacha kwa so atuntu ya akofani nyina ade aba na 7 people no asem na ho anasa abakosem a ene nam so no eya ahensem menteme ho asem na medi ade na woyi mempreme sansem no a ena akofani nyina ade aba na obra ni ukoja man agi bre no otenchi mu avro no tun sentwefo di mu no ene wo kan de akwa wi se entokwento kwai ni henyabo we so de no bebo konfo henya kakra wi so no se 7 bebri ama wo mo din 7 no to kodan posifo aposifo adavroma monhwe na monka ema ene aposifo akachi de wo mo kwaba na so de tia na bushafo etie regional council eye coordinating council no enso won wo mo tran ye official letter informa wo mo aye krata de koto pronso mantam so afo nso baamu eka bisa aposifo monhwe na konfo bambo no ensi pinsita na so aposifo wo mo jejem sa kra ohunu secretary no wo sane free sa no jeje ni sem sa no mo ayo a sem ne jinsem wenam so ama nei eye ni IT kunku ya uko English ene portable we company wo watoa ensiedo ewie adehye aha nana yede otek 102.9 Asem Beba Dabi kasebo premont ye no nyinata yede ese somfo no meni asonaba ohene kwabena boatin das ebru das enyado nana ya Krobea Asante braso obetenase apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, heavy and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di some name wife nyina ye tested positive. Aya num bie no. Say a cool malaria morning nyina. Am ye nyina negative. Ade ho. One ma ye hepa plus mixture no. And what do we nso aba? Cynthia. E was our immune system. E strong de bia. Antipavi. E support immune system no. Na plus mox no so e to malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu atoɔ, ahoɔmmerɛ no sa. Achakura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu kan o pharmacies na heba shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. O wejajai. Abua wamo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o woni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here womamu a tufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixer etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. Hey, she, oye, hepa plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And they also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Pepper Plus Mixer. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua. Ori abe akusie ati quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu 102.9 FM Asem Beba Dabi ha wuko tie hefa piao Bibi sesi a do ha ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so de niema bi a ye awudie ehihye mu se be ya ne sama ne be ye bahat mo ye amamre ne amane ye bi sa me pa chon no ma be sa no ma be mo ye dai me ko to seka amam yenu ana me to kotokure ba ko na me de kosua kan ho enti be na wotwe mienu ni akora na ma isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim ena wadwa no sum say suro ku ache no suro ku ache pai amen ono ama me ana abe ma na ma abe mo ane ma me so na yes say wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro ti wadika kwa ma me so na wo ye de na ateye Asem sa me anam de ma ade echini sa me say akwa na matete na ma boka na watimi awu a abusuan so antimi a meka bibia ankyere me de ene me so me ka sa me firifie ho me so mato to awuram no wa to awuram ti se saman na sorry wa sorry na ne yes ye ja krache na jai ma saman ni nyame dum aya me ya me pese wo mutimi hu se me ba na wanya ayamwa se ayamwa akura no wo ye ne na obi ku na ye ya OTEC 102.9 saman de se wo ye na dwuma na so pese obi a etiefo ni a police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ansa kodo adakwa ni ye timi fa wontum yenti fa wontum sei enti ye mo de netenam ene ye de netwene ye enti me ko no ho ka chensa adadoa se wuwu ye mani obi amo me 1000 wuwu ye so kwa koye atofu eyeka mia na masode ye makoye wadaka ulezi we bibia enti me de makoto sekai ma mienu kosua mienu 102.9 FM nipa wo kun wo me de na me mpo wo na wo ya so de free me nchai eti se nipa wo kun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagoha eti me ne kasa asa na me de sika na ma no na wa so sika de uhunu wo wani so me gina ho eduma gina ho nyina bi de kura adwane sa wo so sika ma sika no entwere ya ma wo se ne buonie no se bi ato no fa asira na atensede no ebuo ni bedi esoro no buma asafo sika ni wo so sika ni mu se na sika ni emienu ni mienu nyina de che bonku fa me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba akona ni fan de na ase wonyine ya sa na wasanda machi na ase blog na ma ne sana ti endi antimi anso na bonkum de timi so sika wo so mo pa ana ade sika wo de wani hu se waso ni me jira ho se me ebra ba sa no me na kwa na je se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya de aba he ya ena ne de atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa ma ni se ti bi twa ma ni no na wogina picture ne ho eti ade aka se wo bewura me ma me ma ye dai ma kan ni pa wo ye dai na sida bi wo kan pra wo munyi me kan wo munyi ni timi nya adwuma no tibi ji bum ena ko pa seka no eto ya me de me baaye enti ode sekan no baaye no ode manu na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim enti wa hu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpana a wo hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no
mi donya me me salami e ne me maami a wada fo uti nkanya abotre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me kunipa ewo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto dwane abra be ma no nti ukoto be ma no me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no e na ode ntoma sesa fom ho dwaye ne dem ho dan no so da ketua bi e na be ma na manage ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho I de bounce up and also atena mattress no so e bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra na me ko duru nkra na wa bonte me ko duru yana na veranda no gate o ma tum an loko e na me pia na me wura e na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo e ne bounce up and ndike ntu ye dai e na me nya botre gina ho no na minti ase me nim de me kese me hu de me ye me ho kese control me ho ankasa e na me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia ne ke o sire ku amatres no so ne ne ma nyina da ho ene nsuo ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so se nka nsuo ne petina nka ngusu no ne nyina da ho na me fa ntoma isi na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem o sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be ma da to na be ma no so sore e gin ho na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de oba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo eno no be edwuma ana ase oba be gale nam se wo be gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho ena dem han so gale bia ni ha ena dem ha ena wo gina managi pan num masa na mo ni problem ni na ye ma onya kwenya oba wa abonten oba me bola even akropon ya betena area ba ko ayete ofa ma me ensa me donya me oba mo fa echire we na otu ho san no obwa obi a o area obi a mpena asem tro na wo twa me ntro obi onti muntimi nkyere me o dia me girlfriend me waru biem what do you baby a open fa for medi what this kan nyina wi me the plot sika sasika nyina wadi nyina wi amedi wala de because komba bia ni sasisa we onu adwane na wafa dwane onu ade chi na whatsapp hwegu we ondi dwane ade chi ondi so plus you ready chese onu adwane na ade chi anu wakohwe no anu foforo obeba ye ni some original ni sister say me nya oba ye wale me malam no ye ifro no say me medi sika no e ya prema insem papa we no to one watete me ni ne busuafo nyina se me ni ne busuafo nyina ye nye free na se me ma so le no ma sa ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na sa ya ko busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka sam na omo fa ede nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo ne oto hu wa obukwa ko no edre 102.9 ya o kasa na ni sa menya papa no hwe ne a otohu se me menye enye wo de wo be ka no na busuafo no sa menya omo abe kire be se ja wo yer no ya wo na wo me bro jira ma ya ifron Thursday me bra na okọ school tanoso me ne ko campus me bra no so le kaka me chance sister be ma wanya 40 years awon wale we problem usfa enware no de bia me kan sem we me bra no hu an ohun de wo wo ile Jatabibo Otech 102.9 FM Jatabibo
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayɛyie ɛnka wo din awia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaaseɛ nkamfoɔ ne ntontom ɛna yɛde ma wo din kronkron no adɔfoɔ ne adehyeɛ awiaberɛ yi yɛbɛma yɛn ho yɛhyiahyia yɛbɛma yɛn ho aha na yɛma yɛn ho akwaaba aha ɛyɛ otek 102.9 FM so nie ɛnɛ ɛyɛ bosomi dui ne da ɛtɔ so mmienu mfimpino ne aduonu nan mu ɛne ɛwɔ yi ɛnɛ wia yi yɛasan hyia bio na ɛnɛ da yi yɛde asɛm bɛba da dwumadie na ɛba abɛsom ɛwɔ otek 102.9 FM so awia yi hyia a yɛhyia yi a na wakae na wahyɛ ne nso sɛ da biara da asɛm koropɛ ne yɛka yɛsi yɛ dwumadie yi yɛde suadeɛ yɛsi yɛ dwumadie yi yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ enti na awia yi a yɛhyia yi wada mo yɛba abɛsuadeɛ yɛba abɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na awia baabi biara a wowɔ biara no wobɛtumi ajoin ne show no live ɛwɔ yɛn social media handles ne so sɛ woba Facebook ne so ana woba YouTube ne so na wohwehwɛ otek 102.9 FM hwehwɛ otek 102.9 FM na wohwehwɛ na so ohuna wada meburu ɛyɛ ahyɛ ma wo nuanom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie bi ntie hyɛ ma wo nuanom enya dwumadie bi enso ɛhwɛ oba Facebook ne so a o comment bi a wo no ɛna yi ɛyɛ afa to Facebook ne so ɛfa ma yɛn baabi a wodi fi a wode ba wada meburu faka ho bi yɛbɛkan no kama ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ne yɛde ama wo afei woba YouTube ne nso so na wohwehwɛ otek 102.9 FM a ɛhɔ nso dwumadie no ɛtwagu sɛ wo join a obe copy link no fama unuanom wonom nso nwane sɛ wo follow page no ana wo subscribe to yen channel no a na wa ye de saa eno beboa wo da biara da e be hye dwumadie no asese no e bebo wo nka ye na wo nso watumi anya akwanya e de ho aba ba jimbi saa bre yi a ye ka sei premo no ato apa ho sima aduasa nwotwe medi de Krobea nana Yaw Asante awia yi yenuanom bi a ye ne wonum di dwuma sɛ wokɔ Spain aburukyima ni mu a sabre ya ye kasai onum abiebiem ya onum nso fa amo manfo anya biatie na onum nso anya bi ahwɛ ye wo Be Love Radio na wi Spain man no mu na Be Love fo wo Nyankopɔn hyira Be Love fo sɛ na wi mo nso mo fa show no amo manfo anya biatie afei wo ba United Kingdom ni nso mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio wo ho ye wo Amansan FM wo ho ye wo Brini Radio enso wo ho ene ye wo Sahara Radio ni nyina wo UK man mu na wi UK fo a mu tie yen na mo hwe yen nyina Nyankopɔn hyira mo na wonto nhyira nsuo nsungum so na wi ye wo Kings Radio eno nso ni TV de wo Paris France abuchiman ni mu ene ye wo Dache Hima Radio eno nso wo Denmark man ni mu afei Rakus FM wo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America na wi won mu nyina nso abo ade mu abiebiem ya adwumadie ni twego medi de Krobea nana Yaw Asante awiai oji amanie majemadwa awiai apesemakana nanie matnase ene Krobea jata mene mapamfo ena ahia odifo gofin kwantabisa ya ahia mejosu enyado na nakro opanyi na wumpom te sai odoma nkoma twedi ampo kwame basayi adoma dawroma asodwe ne nkwane ahoden ho very good obari achiame akwa bebru ya eja akra ho te sai Nyankopɔn adoma akra me ho ye pa sese ye ka sai die akokra sabre odon so kwa asama do akoka nana no mo ho bibia ko kama de akra Nyankopɔn adom very good da wa bedwafo ne watiefo woni ye beta awachi no da wono mo ase me da obi bia ase very good obi a obo mpaye eta machiri de wo frɛ me na wo kyekere me re good nia wo de ni sika emane me
me kana makane say akra de mesre otumfo nyankopɔn sɛ de ɔmo ahwere me ho bia na onyankopɔn hyɛ ɔmo anamu ami ɔma ne nyɛ ɔmo nko akra so emfiri ɔmo ma so enko ɔmo nana so ɔmo nana ntɛmo ɔmo awo nto atoaso otumfo nyankopɔn mfa aboa ɔmo de boa me ɔmfa nya ahyenso de ɔmo asefo bia enye hɔhɔ ɔno mo nimu da ami mate enti oba de achia me nso na mate ne nka no adofo ene adehia na ano memene da abesi atwam kro mo beka ye ho ewa anyinasu sechedumase mu bepo kakraka na eho nye no de minyai ka da se ho ka sechedumase fo ho a monko na monko ye okwa anyinasu a ye frɛ ho sɛ boy aso se ho na bo na ye de sese kan Yaw Asante ma mu nyina na omudwa no de sa bo no na wo ho no se ne ahyehye no efe papa omudwa biribi udu ho a asa ye fence wo na atwa kuro ne ho atia ho ne etubu a ye sese kan a community ye bo ne mra ne kokodwam abu ehia kuma kokodwam nti anyina sufo no mra ne ba akoro ne kokodwam abu ehia kuma nananam very good very good miduru ho ne mani age in fact efe se ne ahyehye no na emom se wo tra bo aman na wo tra tetrem free twetwere eko no ekwan nye ebi ho kevo nso kwan nsa nye enti ye besre ho no why fall under wo no so oba de cham na se nka abomode na nka otitale mu ansa na oluma yi onye re otitale kwan ni mu ko otitare mu ansa na nka oluma yi ebre ya so na nka ye enya ne sa o se nka otitare mu na odi age ni din kwan be na abefa so atitare o se ye beto aba ititare kwan bi mu e ma ne ye yi na uni oluma yi ni atitare mu uni mo ka na se Ghana kwan de ne ye ni bi ye nye ya unya hwibalo nya sofi ni pikasa wa wi yo mate mabedwafo no ate wonka no enawie yi nyankopon enhyira metiefo enawie yi adofo ye ba besom na na somo a ye ba besom no aboa ye fra ni preku sani omanfo nim aboa preku no se oba ye mpotemo a aboa preku nye obi a sebe wodi ni huni dabi preku ni huni se ye kase obi ye finia preku brebi a obehuni bia wo de akoche no sheda konsu ko twi ko brema fa begu aboa preku so pesamina hwehwem bi pesapo bi petawru bi na wo de fa twi ne ho twi nsuo gu ne so pepa ne ho na afa tu spray de ehwam fagu preku ho na wo de gya no woni buom twa wo ho bra obeba na preku ho asai Asem Beba say nioma preko ye e wone mpotemu a wotie nti emmoa bi te se mponche ebi te se nwan ebi te se nkokɔ ene moa hodo a ewo biaya preko wo kra nyina aka ho wonu mo committee se onu mu nyai preko emo ntena wonu mu na anim guase a preko de ma wonu no ano hye wonko ada bia ye kuroi emu ofe aboai da bia ye kuroi ye praprem aboakra ompefi wo prapra wone ne mane na busua wonom na ada ne zoom lion fo e wo kuroi mu ye nya wie pe wo preko na akotwe wira e di frim yaye esan de ba enti emoa ni mu empanyimfo kohyiae se wonom ma aboa preko emma onom nchen bio ya pam preko na weina preko di ni ti ahwim baabi akoduru no enye enti eseso no nso bone ho so oni nam no okopie kwaye bi mu no okopie sa kwaye ni mu no okokoto mo adoma bi te sa akyekede okoto mpro okokoto mo anketenkete a ewo kwaye no ase ya sa abia no de mo akakraka ni ho na weina aboe koduru ho no hu se kwaye ya mabamu yi ahanye fie eduru de eden na metu huwa menyi mabusuafo amo abeboa me ahai de mebusuani bia ni ha kire se preko nti wiram enti maba hai esese mra ewo sa kwaye we mu na mti so tie preko wo fie owo na busua nchen oto hu
no nyo obi ma ne ba be so ni mu ɛhɔ no preko ampe emre wo hɔ no preko antumi ani so enti now ye twa preko su ye twa na su no okokodru kwaye ni mu no okwa akohunu se baabi amabai me ye hɔhoɔ manhwɛ yie na metu hu obi anye so a mefunu ne yɛbɛfa enti ɛne emre wa ha no medi so pɛpɛɛpɛ ogopie na na kyekyedeɛ so na kyekyedeɛ yɛ sɛ wo ye fie aboa yɛntetu wiram yɛntetu fie deɛ na wo bɛpɛ wa ha ɔse nana ɛnam sɛbe misu ne me ban nti ɛne yɛtwa masuo ɔse kekan so ban na mentie ɔse mini pa baako pɛ yi aboa yi mede ne gyina hɔ ɛyɛ kɛkɛ meyɛ kɔnkɔnsa aboa no mini mi huni aboa no ɛniɔma a ɛnsɛm fata subɔne ɛna meda ne die enti da bia me kurom hɔ me na mede ne bɔne da bia mea me dia ne yɛbɔ enti sesei deɛ yɛtwa masu na na kyekyedeɛ sɛ hwɛ sɛ wobɛtumi atena yɛnyɛ kwaye yi mu a yɛnyɛ fɛn na na gyata ma ha firi sɛ yɛyɛ mmoa no ma ɔsono kokroko ɔma ha ɛmmoa ɔnom kye mmoa nka yɛwe ɔnom ma ha ɛnam deɛ yɛyɛ ho nti enti sɛ wobɛtumi atena ha kye sɛ wodi yɛnhyehyɛeɛ so ɔsena na keka kyerɛ me ɔsɛ wonya ho fi bio ɛfiri na ɛkɔ ɔnkɔtwe wira ɛmfa mfiri baabi mfa ma deɛ yɛbɛka sɛ yɛ nyinaa yɛyɛ ne yɛ nyinaa ne yɛyɛ enti hwɛ yie na waamu so preko hu sɛ baabi a wakoduro no ɛhɔ nya ne diamufoɔ tuu ne fo yɛ deɛ wɔnom bɛtumi bia aboa preko amfa enti baabi a makoduro deɛ ɛsɛ sɛ mehwɛ yie afei mu ntie preko sɔre wɔno akɔfa sapɔ kɔfa sɛmena amonkye no wakɔfa ne nsuo no wakɔdware nsakyera yaba preko a ɔwɔ fie na sɛm wɔbɛka kyerɛ yɛ ni ɔno akɔdware yɛbɔ communal labor preko pra ekura praye na ɛne wɔde pra wɔsiesie yɛnka sɛ wɔnyɛ kora agɔtam no ɔtete tie hu sɛ preko asesa ɔntena ɛmoadom animu na wei na dako aboa kokɔ ɔbɔ mpɛmpɛ ɛne ɔbɔwura akwaye ni mu odidi no ɔkɔ pie baabi a saa mmoa no wɔ no yɛ preko ka ho ɔhu no ɔse ɔpra na wo pɛdeɛ na ɔse hwɛ si yɛtwa amasu no aha no mabɛbɔ m ho adwo no ɔse na wona wo ho ayɛ kama saa sɛ bifi bia ne ɔse ansɛ sɛ mesɔre anɔpa bia medware tie o mompɔta mo ha fɛ ɔse yɛhwɛ yɛbɔ communal labor yɛn nyinaa ne yɛkɔ yɛ prapra na me koraa no gɔta wei sɛ me nko ana hyɛ me nsa mea na metim no ɔse wo ɔse ai na wei na akokɔ dimirika na ni okɔ fie bɛfrɛ wɔ kranom frɛ aboa kraman frɛ mo ahodo na preko ne wɔnom teɛ sɛ mo mɛhwɛ adeɛ ɛnɛ mani akɔhunu matikɔ ti mo mmra mɛhwɛ adeɛ di wɔnom anim kakra ne kwaye yi mu ɔm sɛ na yɛnkɔhwɛ a preko nie saa berɛ na nakyedeɛ gyina hɔ ɛna ɔm de ama nea na preko yɔ nyinaa wɔ fie de bɔɔ na nakyekyedeɛ asɛm a wɔkaayɛ ɛde kyerɛ ɛmmoa a ɛfiri fie baayɛ no muntie deɛ obi ayɛ twam sɛ wohunu ne na a mɛmfa ne tebea dadaa no mɛmfa mu natɛn tio deɛ nana kyekyedeɛ kaayɛ ɛde kyerɛ mmoa ɛfiri fie baayɛ no ɛno na mede ayɛ abasɛm ka kyerɛ wei ɔse deɛ obi ayɛ twam fɛse nkane no tete hɔ no mprempren yɛmfa mu natɛn nkane no na aboa preko wɔyɛ ne ho sei ɔnte asɛm ɛnɛ yi ɔba bɛduru ha no wasesa muntie ɛnneɔma bebree na yɛte bea a nnipa binom kɔm jataba na wɔyɛ o krachi fɛs ya na mewɔ Ghana mene na ɛkɔba mene na ne bokosua tafre mekɔda ne me ho a mebaayɛ me ma ne sika so ɔmfa nya adeɛ ma me wadi sɛnea na wonim jataba ɛnkane no nyɛ saa ne nei wɔteɛ jataba na ɔyɛ nipa bɔne ni o akoa wei kye sɛ wante yei wante twoboi wante somue na ɔdi akyiri ɛnɛ yɛ sɛ wadwo ai deɛ ne nipa ne ti mu no sɛ yɛ papa sɛ yɛ bɔne o san ba behu no ɔkyena menwene sɛ saa nipa no tete bia na mu
baabi a no ote no na etan de no onamu no na reho me faado free na kura ase na me de ne ba kuro kasiem wa be pon so sane na unim na enra no enei nya sa na ote ti na chechede ka kire mu efrifie ba ye ne se sane na munim opra aboa prako ewu fie no obeduru kwaye yi mu no wasesa ni senti ne se otu huwa busuani bia ni ho fa chechede asem wo ka kire mo ano fa to atiko na beboa wo odifo Krobea Asem ni dasi enya adu na Krobea ne wama yesua de na wama yate nsem ama yate na chechede enuma asem ni nkranhye na Bible says obi ba Kristo ma na wa ya abode foforo eniema dada nyina atwam na niema nyina so aye foforo kane na obi ye kowensani but enne Kristo nti wajai kane na obi ye kromfo kane na obi ye dwamamoni enne adom bi nti wajai enti tebia dada na no wowom no emfa sa tebia dada na enkai nanum wei enye futusem enye nkuranhye sem manipa bebre a wotie dwumadie de nani abre onfa nkyekere ne nsaten ano no onfa ntu ne de hye bi so obi bra no wowom ana enye no sa bra enne adom bi nti onimu bio kane ne yefre obi kapentani ebre bia beduru enne one kapentani bio kane no obi ye dan hani ne adom bi adom no ye fie wurani kane no obi ni di obedie no ye sresrefo enne otimi yibi di ma obi enti ne tebia dada no fansere obi enne na obi yare but ochena bi ba yade no eni ni so atrantwie bio enti no ye beda na chechede ase ene na bakosem ene adomankoma nsem a utie bi nenne so ama yesua bi ne edi bi so kire obi ade se obi tebia dada no wo mu anenye no emfa satebia ne nsere no na ene ena wonim na hyaseye owieye eye kyena no unnim dase eburu na Krobea medase oba de achiabe akra yemfa prako die enya futusem akra yemu bi aye se san de se san pa de yen se san ne ochena nso saa de achi nso asa roman fo mpa yenye so se ne tim fitin ase no saa so na se ya ene be ye saa da mfinsam enti enei de oye ne ha ye pam no enko okọ wura mu no ko be sa akoye saa bio nanso ebra oye no hu se ehunu bi pan hunu bi bio sebe kasedu a yantia so mprenu ni edi nkan no a ye pamo no wa na busua mu no ba bia wakoduro no ko ye bibio ni pam no a woni ba bibia ekobio ye be chena nti no enema oye ya enya nti ama ya anye no efie no okowura mu no wa anye bio bisa hu se saa na wote good adwuma na wo mu no wo ye biribi ema ye pamo wonya adwuma afoforo no saa subankro na ode ko ene na ni preko anse subanfoforo no a subanda da no sesa no eniema bi ewo mu anya ye kan ye no na wo yire na wo kunu ebire bi atwamu no enoma bi si ama ye gya wawade ama wo yire dwane gya ama wo kunu pamo wo konya kunu foforo no wo de sa suban kro no a na ada so timu enya na wo ni preko anse o na emom ye wo hu ha na amwa wo no nia wo be kobi wo no fa ya nyansasua ena fom Krobea Asante ko dokso ba bia waduru no ahwe ase no woduru ho a wode wona ne tintim fom every say waduru ho ahwe ase pen ti preko adesua a mebede ye ne se okọ ye no wanko ye bi ofise no ahunu se ahunu bi pe wei ohunu bi bio mo ene kasa mabedwafo no ate wonka no na hye ne nso se ene eye wuku ada 2nd October yi ye wa abato afim amanfo nkai saade no ye wa abato afim na wani tua se election coverage die se wi u take fm to nchane a na je se onim ba bia wo kotie enti abato no ehon nsem enti ne ye frɛ ye election warehouse no is it wo calm down ya wono de ato oba mi Facebook na YouTube ne so a calm down da so ya wo mo kire sa ka 65 days 18 hours 3 minutes say ya ka 20 seconds ni e beto aba enti polish ukokromuti men konko ye de enye woto aba wi a konfie kotie
Otek 102.9 FM election warehouse ni mu no bibia bi wom de be to form or ground bia no ye ne be fa ne de amaw e na oba ye Facebook de so a mahu Yusuf Islam Achibonka mehu wa homa ne so o se akra ya Krobea Asante na wie ma mensre Nyankopon ni nhira na ho bambo se nka mo na wie emom ho ban Allah onkoso anhira hira mo na wie me nso me kam ho all the way from Bahrain na kwakuje bi ono nso o mankra nso no se ye papa na Krobea na wie me nso me mabusua nyina ye kan wo me ne mabedwafo ye twa afidie ne ho ahia mankranso na ye tie mu firi Nyankopon tonkoso anya mo kese ogoro mensa nso nie asu onyunufo no se akra Krobea ye na Awurade Nyankopon yase se wode enne enso afem ye anti de daba eno se akra Krobea onsem a ya wo ka de ya na hye ye nkran Nyankopon hyira mo o se etu prempe ono so hwe ye won kran eno se akra Nyankopon hyira mo bonsu o se Samson o se akra Krobea piedufo na wie yenso ye wa homa ne so ye tie mo ye wogidie wa arihyimu se bibia nso eye fine John Ansa eno o se na ya Krobea Asante na wie ye mawmo ene adwuma wo ya san babio ni nyina ye osom na wie John Ansa me nso me kam ho Isaac ate Japan ewa ejoso kwaso eno o se akra kwaso fo nana ye mo akwa abawate na yenso ye wa homa ne so abrepoko koso na Taylor enso wo ya wono nsu tie ye eno o se akra Krobea awie me nso me kam ho pa nana Krobea I miss live program yesterday but I watch it later ene de maba live ya me hwemo amankwa boss Stevenie ono nsu awuram ena Dr. Odani Macro Junction o se akra ya Krobea Asante awie me nso me kam ho Kofi despite eno se thanks nana for this powerful messages ya wo de mayen Allah on tokoswa no bless you oma unimdie mu odu se be ya wo betena sese ya wo betumi nso aka bi akere ye good medamon so ase na enei enkomo wo ho ya ye bedie enkomo no ansa ne beba no ensensem ni bi abakọ ya esese me bomumu na ye bosome a etoso nwotwe mu ne da ne toso aduonu nsia na sa nkomo ye diye ababa awabi ya ye frɛ no comfort ajewa ofiri toase ena ode na semba beda ayen se woni owura bi a ye frɛ na Kwasibu adi wahu no ene na twempena na muntie Kwasibu adi mpena twi mu enioma a wode aye awura yi ebro entokwa nom ne ade no na awura ne hwe a ontumi di oka kire krache se krache mintumi no ntena bio krache ne so onte ne ho ase enti abaya no adakora na krache gina ne mpoma achi wo tu no afedie die twa aso ne se okwa adwuma obaya ne sapo ne chalewate ne tawro a wode pepa ne ho owura na besesako ofre na owura waba ha ade a wabaye ni o se ai maba befa na obehu die me de beyawo asem ya no ohye na no ansi pepre no afre nsuo be se num nsia di moto de car ne gota nyina ka ho gegrege dwe odi abo awura no awura nse me ne o metwempna ma wo medan sa suban we yedi nkyere me ma wo nsa mefa ne oma bebre yi nsa mo medua nso ame wasan be fa sa me ne oma minim de ode kwa akwaye me ntia ne na Krobea onu abedwafo mu nso mi mu adofo ye fra Kwasibu adi ba ha sa krache na da na oba na o hye be makoko na o hye space tuntum na bibusa na asem o ka se ono ohoro so enam so ohoro so ntino odiniti ene kasa na ono a hye se ne ensam ne wo no a na se so yi ano ya wo hye ase yi ano very good sa krache ne kwasam na mekai sa krache no ene edi nkomo wie ye o sa gina ho ka kire ye se ya ka wie abaya no so okofa ka na akoto ase ho onim ba bi ote enti okwa akote no ne ehu si owura ne yanhwe ya obeku ababa awa no enti ene ye police case ema aposifo chi ni chemu say yanhwe the criminal side 1 2 diabo side no nso nka ho ne maame nso ya sofoba ya owo atwemamponu nkuro ni bi so atwemamponu nkuro ni bi so atuntuma eho no wo ya wo yesofoba wo kura rod ede ye na sore
ti maame no te bai ya no na che se duabo wom ti edi wonum anim e de wonum kofi kasiem sumankwa ahene anim e ma wokoda na edua no 1 2 de wo posifo nsam no esese ye beli no na nhwehwemu ahodo a ese fata enso koso enti obeli no se ne yemfa yeni ni akiri na yenhwe de yebekọ adofo yenim sa asumdua ba muntie de asie ba ma no se broken heart na achichiri no o se dem bi no obo de abaya na sa baba be ka kire yen ne se ye boss amodi we nyina wie ye no oda ho obehu an se krachi anim nie pam bie no wohu se de ekonimu oden ti osore na kwam okoda ne nyonko obaya krachi na sesa ne yoma de ko afre na ka kire ne se asasi de onne be chia yam so nti ya sign a reactivate post station asem no ya se ye ka sei chisa akwasibu adi dwane wa nwane de a o penipa ku no ye ma ne ntena enipam sebe mesremeka mano chia ana manofoma fa cheme mesremeka esese ye de ne koto epono kasie bi achi sebe ya akina bi kwasibu adi onya awura yi nkuno no those of you on Facebook sebe ya mo be kai sa asem no oba Facebook ne so akwasibu adi nie onete we ye office wa ye nanim mobomobo bosa kwasibu adi onete ho no enti sensei sa krachi ya wode afidie yiso yi ye se penachero ne maame sofo ba onete na chi no maami ebegina mu besrai bebu ntwere dani dua wie da yase se futuo bi e se fata no be ma ne bai hwo ba bi ane ba na sa de ne nan asa akwa akoto di patente ko ho enti sa asem no adofo ba bi a eno nso akwa akosie ya edikai eno nso eno no maami abrewa bi free apiadu ayeduase oba yanim ewa afidie yi so se ne bawu sebe duabo ene ku ne ba ono ni kunu duabo ne ku no duabo ne asa ku ne ba sebe abusua ne munye ti ne ba ne wu ye no ne baba awogya no ma no eno afa na ye ne se ne ba ya wonne te akura ye nya free SHS bi ko secondary school akura na anhwe so anko wa ma ne nyonko chobos to chobos akofa no ene nanyem ofa no ne nyem ya akwala ne maame ton waache e wa aprade station ho baby omo ye yie no e ho na boy no ne maame ton waache maame no ama ono ne na akwada no abetena ho bra oni abusua no meka bibia enti sebe oti ase enye ye nyesa wakwa akotena maame no nchen ene hawon na sebe wafu obi ade sa akwada we ye student wo wie no owo a wo besan to ani sukuu so de nsenkaye na anne beka enti yemfre maame no yefre maame no maane bai ono nso be kire ni diem ma ye ka kire no se ya hye ni brebi one nabusua enko maame abrewa ne nso nabusua ho na akwada sukuu ni wo bandi odaso wo sukuu mu a wo to ani sukuu so enemre ma ya mu wo sukuu mu aye poa mu amompoa no muntie be ma no de onyem no no okoni sukuu ono oba no ada ne drop out ya wo no tifie enti wo mo nsanko na sa akwada ne wuwie a ensenkan ya wo no mbeka na akwada na tumi akọ sukuu no wo no nkoye sa nhyehyeye no awura ne ba ya ye ka sa asem ikire no suni okoya akobo ne to pawra odi atena se pa manaka hode de wonko ti oton na wachi ti yede na komram ama emra atwe wachi wura sa de na ba memra no ahye no se de sefata no onye enti sesei ya nya hint no ya onom kwa de besi bia no ya bema monso muaso ate ensem mienu ma update mo de aka no mebobo so de akire mo mawuri a wote manim awiai akwaba awiai de akwaba ya jehu oho te sei na me adom ye fro sei mawuri a Medi Khadija Abubakar Khadija Abubakar ofri hene bai Khadija acho mi free Dwaben Asante Dwaben heya
mo kwan no de sise ya da so da so pa asphalt ni ginam wonam so a onte gigen bia edem pa oti dwabe krompe very good adwuma be na aye wo dwabe ho Khadija me pacho me ye enwo na me ye o ye enwo adwuma okay awiai mawura asem ben ene de waba nanim ha nyabotre ma wo ho na kyerɛkyerɛ wasem mu mamenti ase owrahye a ubeti nti nyabotre na wanti ate good kyerɛkyerɛ wasem mu na menti o pacho awiai de me ba ha enya bone na ababa wa bi na me ba be ma ekofa no ene ne enyi wo ba be ma ekofa baba wa bi okay to aso ena wone ni nyinsan ti wone ni enyinsan ye no mu na me ba no enya akwanya na ono odi tu kwan nti na wowo ne sister wa nti edu tama obekọ hospital na waba na aja wabeji sika na odekọ te wo mu abaye abusuminum ena ne sister nsa o metana ye nchen no no wontimi ne no entana wontimi nhwe opemfo no ti opemfo no metana ni kuna busuafo nchen to aso ena obetana me ho ti obetana me ho ama ode wo ye no abusumi miensa yefra ba ya ne se bonidi ansa Beatrice Asabia odi bi nso yefra ne bi Beatrice Asabia enti se sia Beatrice Asabia sister apam na mana betena wo so ti obetena wo so no ene ode be wo ye owo ye ne ye den owo ye no bosome miensa no mu na okọ ma me ho ti okọ ye na wo mu ana osa ebae se oba abetena ni sister ho ena o se ni sister se ontimi ene nenta na ni sister no ane no ba me ho se me han dan ye den fama no satam no so no me so na menye adwuma bia na me se dan de mintimi miniska me de han dan ama abayo ano enti wone no ntena se de na wone nete na me ba no eye de kofa no ena o si da bi ono de yan han dan fama nti ye no ye tobe kakra na mo ne hwan no ne sister no ono nso de say ono ne di no na to aso bi sister ti mo ni bi sister no kasa aso to aso ena ja o mo de koye nti o mo de koye na ewo mu anaja abayo anu be kra me se wo kọ o ma me ho ena me si yo nti wo koye na ewo mu ana o sa de akwara no na wanya mfie mienu na aka bosome miensa na wanya mfie miensa ena o de ne bra me se ono de wo kosua adwuma nti wontimi ne emma akwara no wo no ho hwan na e ka sei bi no ena ode akwada no afedu wo nya mfie miensa ebre wo se okoye dai okosua adwuma ena aja akwara no wo me kwa okosua adwuma nti ye dai wo je akwara menyi akwara no ena aja okosua na adwuma nti wo mu na aja akwara no nya mfie ensia ekono na chese wo ba ebehwe akwara no ba behwe akwara nti wo mu na wo so wo befa no akodi akwama ti akwama no kura no mehwe wo mo life no me kura no me mpese me de akwara no ema wo mo ena me mai se ne mra wo ewiase nti no de eye ne ba nti ma no mfa no nko ye bia wo de ne beba ena mpa wo de akwara me ma akwan na wo de akwara no ko nti wo de no kwa ye bia na wo de na ba wo de no kwa ye bia na wo de na ba nti akwama we no ena wo be fa no wo ye se wo be ba be fa no ba ye no kura no wo me fa no na wo ye ne se wo maame afrim nti wo mbe ya yie nti wo be fa akwara no akosusu na yie atade na entuma na o ma twa na akosusu no na me si yo ne fa no ko nti wo de no ko ye no a eno ano no afa kura de ye frɛ no phone so a wo mfa ode akwada ne ko ye no eno ano no ye frɛ no a wo mfa wo frɛ no a wo se akire me ye ya na me frɛ me ba no se me ya be fa wo ba no ko enso me frɛ no a wo mfa ena mba no so ene ma me frɛ no ti me ba no de wo frɛ no a no wo fa nti wo fa wo frɛ no no oye na wo se ma me frɛ no nti wo frɛ no na wo se akwara no de wo no ho no nde wo mfa ne mma onfa ne ma wo hobi wo mfa ne mmara me biom ena me se en de me nti ase e kwan wo fa so a wo de abefa akwara no de ena me nti ase enti no me ma me bra me ma chiriba ene me ba wi o mu ko fie ho o mu ko ye no nsam ana woni ni sister no ne me bra no e kwaso no na me se asem we de metana so a enye nti de na na e kwaso woni no woni me bra ni yiyi o mu ne me bra ni yiyi
nsɛm paa nti oduro no ɛwɔ ha sei nti ebe mamo atie ɛna me hwɛ me bra mbɛka na me si da bi asɛm no de ne agye sɛ me de kɔ emram sɛ yɛ de kɔ na sɛ akwara no de me minim sɛ wɔno ana awo no na wɔde ne brɛ me na wosua ɛnyɛ nna wanya 8 years no ɛna wɔbɛba ɛde mmra kwan bi bɛba bɛfa akwara no afiri me nkyɛn na ɛsɛ saa na tie de a me nso me mma kwan saa nti ɛwɔ sɛ me de kɔ emram na ne me de kɔ na yɛ sei de ɔyɛɛ no ɛyɛ de a ɛna me nso ma pem ba bi ata fi sɛ ɛyɛ ne ba aha nti a kyire no nso nsɛm a wɔkeka no ɛkyerɛ sɛ me ba no nso so no sɛ wonim sɛ nya me ba no ɛna wo wɔne ne na wo akwara no de a ɛna mpɛsɛ me hu ɛno nti na me nso me wa ha no nsɛm a na kyire yɛ kɔ hɔ a na ɛkɔ so no na ɛwɔ sɛ me nso me nka ɛne nti na me sɛ wɔ mmra ha na wɔn mɛkyerɛ nsɛm bi mu ma me hu na ɔno nso so wa ama deɛ na ɛkɔ so deɛ na ɛkɔ so sɛ wɔ se akwara no sɛ yɛn anyi yɛ ho amfiri mu ha yɛnyi akwara no amfiri anyi yɛ ho amfiri asɛm no mu a akwara no sɛ yɛn pepefoɔ no yɛn yɛ wo ba sɛ wɔnkɔ yɛ ma no nkɔ baabi nti ɛno na ɔkaeɛ no ɛkyerɛ ma adwen abaya no na ɛkasa abaya no na ɛkasa ɔsɛ mo deɛ yɛn pepefoɔ no sɛ yɛwo yɛ ba yɛ ba nkɔ baabi yɛ ba kɔ baabi aha nti saa asɛm na ɔkaeɛ no ayɛ ma adwen mu na sɛ akwara no anaasɛ nyɛ me ba no ba bi na ka saa sɛ mo pepefoɔ no sɛ mo wo a mo ma mo ba kɔ baabi bi na ɛka saa na no onim sɛ mo yɛ mpepefoɔ no ɔkɔda hɔ ma wo ba ne fa no to ene minim ebi afi na wahu mo yɛ denfo mimi yɛ kotokorini ɔno nso yɛ die ni ɔno wɔyɛ anguna fa krobo fa ɔso papa yɛ angunani na ɔma me yɛ krobo bi no mpacho okay enti saa bra ɔno yɛ nadwen sɛ okusua adwuma no de ohunu nyansa de akwada no brɛw ɔde ne brɛw no de nkɔmɔ no ɔne udi ya ansa no ɔde akwada na ema wo ɛno de ɔba no memfa nso ɔde akwada na ba ofie hɔ saa brɛ akwada ni sua afi no ɔbɛkɔ mfie miɛnsa ɛna ɔde na ba bɛduru fie hɔ ɛde nkita ho ne kɔɔ so ansa na wɔgye no ɛnde nkita ho bi ankɔ so ɛno no ɔdi ka frɛ me ba no ɛwɔ akwantu mu no ɔdi ka frɛ ne sɛ ɔno ɔmɛgye ne ba ti me ba no frɛ me na ɔse na bi afrɛ me awaka ɔfrɛ wo ba bɛ ma ne wɔ akwantuo mu sɛ ɔmɛyɛ dɛ ɛmɛgye yɛ ba okay aha nti ɛyɛ na me sɛ ne me ba no nka nkyerɛ ne sɛ ɔmfa no mmerɛ me na me na ɔpɛ sɛ wɔde akɔda no yɛ dɛ ɛbrɛ me nti na ɔkasa nti wɔn de ɔmfa no mmra mɛgye no ahwɛ no ɛna me ba no sɛ ne saa ne teɛ de asɛ ne number wɔ me hɔ me a me mfrɛ no nti me frɛ no na ɔyɛ sɛ wɔn wɔ ni sika wɔde akɔda no bɛba ɛna me si yo ɛna ɛhɔ na me kɔ sɛ ndi ni sika ɛna wɔde akwara no bae nti wɔde no bae nso na maa no lɔre fɛ ɛna wɔde no kɔɛ sɛ wɔn de adwuma na wɔkɔsua no mesi yo nti efiri hɔ no wo deɛ ha me kora ne sister no nso a wɔde ne ho agyi mu no a wɔno sesei no wɔno ka akwara no a ɛwɔ sɛ wɔtu no fo ma akwara no hu sɛ ɛkwan a wɔfa so no nyɛ no a wɔ sɛ adi n'akyi no na mente asɛ ne sister no wɔ dwaben kuro dua no mu hɔ wantimi amma da kokora sɛ mebɛhwɛ akwara no a me nua no de abɛto na se so no sɛ akwara no san na ne ho teɛ na akwara no anya 8 years no ɛna mo wakyerɛ wo nua no kwan a wɔne me bɛfa so de a ɛna me nso me de abɛduru ha no de ma da woroma mo nso mo ame tobu sɛ ɔfrɛ wo ba bɛ ma no ka kyerɛ no sɛ ɔmɛgye ne ba de a it means sɛ nka na ɔba bɛ ma ne wɔ Ghana kora nkɔba bɛto akwara na twene ne so fi so ɔwa akwantuo mu yi ɛna ɔse according to the oka ye na mde busa semo oba ne frɛ wo ka kyerɛ wo se bia frɛ na ka kyerɛ ne sɛ ɔmɛgye ne ba ɛna akwada no aba bedi wo nsam enti ɛ kyerɛ sɛ akwan bi so no wabɛpo akwada no de amamo na ne bota ya na ɔde yɛ saa ne sɛn so ɔkɔyɛ dɛ ɛno wɔ sɛ ɔkɔsua adwuma no ɔkɔsua adwuma nso ampa ɛno de sɛ akyire no ɔsase school na ɔkɔɛ ɔkɔ school sɛ ɔnna ɛsiɛ ɔnna ɛka so ɔkɔ school sesi enti akwara no wɔ hen akwara no wabɛfa no ɛwɔ hen sesi akwara no wɔfa ne saa no de ehu yan sɛ ɔde na to school foforom ada na wɔwɔ mo nkyɛn na mo mfa ne nkɔ school ɔkɔ school a ɛhɔ na ɔhyɛ asere nursery ɛna mede no kɔto saa school no na wɔde mmara kwan akɔyi akwara no afiri hɔ enti sesei akwara no da ɛwɔ dwaben kuro ni mu a na emom school na mo de ne kɔkɔto mu no wasese school no de akwara na kɔto school foforom hwan na bɛbɔ saa aka no oba ne sɛ wafrɛ no
beba no se si ayi na ode ne kwoto school fufuru mu no so wa frɛ no dabi on frɛ no mo na ma ne ono kura na hu wo phone so na o frɛ onua yi se hwɛ ade mo sesa akora no school ana na o si dabi o ene o frɛ me o se ade ede na ekoso na me se akora no wo ma me be fa no no wa mfa na ma biom de ehu ya ne se ode no wu kan enye se wu kan ya yakora enim se ode na to school fufuru ansa na me bayi ehwe wo phone so na oni oyi be kire me se hwɛ school a ona na no ko ni okay na wo fie akwada a ya beto na ma wo me mfa ne se kwan bi so ya pono ne de ama wo ne ma me de untumi nsizi no wa akwada ne ho wa ba be fa akwada no se o kususu na yi atade wa mfa akwada na mabio wa kwa akopɛ school kwan foforo de ama no ma wo ma no mom na yi akere wo de anamo na wo ankasa watuo wo bi yi ho ene na busuafo nso anim pacho eba sa no me bayi ni me nua be mako efie ho omuko bi ni fie ho ewo mo ho me ba ba ma akwawa ja brewa nim o target ni o want to say record sake udi de say Muntari Masaud Muntari wote hen Gabin na wo hobi ena bi ka se mum pepefo mo wa mo bakọ baabi no audio no ye de sende me bra no ha o ye audio no de sende me bra no se mum pepefo mo wa mo bakọ baabi na da no onim se obra ne nso ye pepe ni a wa wontie ne ono nso ne ba ntumi nkọ baabi ana no enna me ntiase okay o ma me se mo na mo kọ ofie ho bra wo be fa akwada na wanfa na ma biu no okopɛ school fufuro ma no mo kɔ ofie ho ɛde amane na mo kɔ boy na de ansu ne sie yɛkɔ hɔ nom no ana ɛyɛ sa na efie pɔte kura na ɔmotim no na enim hɔ because ba bia na ɔmodi ka te na enim hɔ na ɔmatu afiri hɔ nti ɛyɛ ne ehu efie pɔte ɔmotim timidi kan kɔ hɔ kura ɛkɔ hwehwɛ ma hu fie pɔte ɔmotim ana me hu ba bia ne sister no ton cement nti na ade chi ya me ko me baadwo so me ko na me si ho se me hwe no ntina afere me de cement no se ni sister ton cement ni sister no kra me nim ni din onu bi no so anhye da antena ho sa nti omu nim no ntina ni sister no ayi na me de ni sister no so me nim ni din ana me de cement no se o ton cement ansa na akire me ko hu ho na me hu ho ro ma nwura fie ho no nti me twam kwan bi da omu fie no ho sa na me twam na me ko hwe fie na chi ana me sa san ya me ba na me be hia bi no me hia no no so ko rafio na me hia no ankasa me ho me so ankasa no nti wo ye odi de ma me bra no se me ma ba be tete e be hwe ba bi a omwo am se akra no be fa no ye nim fie poti a otim nti me be hwe ho no me ye hu fie ho ana ansa na no mo e wo si etu be busa mo no ne abetu nti me ko hu ho no na nwumre ana me ne me ofa no e ko ho no ana e ko ho ne ye boy amane se akra no mbe fa ne se obi susu na tare na school ya bi school e wo se obeto school so ya ye ntene nka ye frɛ na wo se ndechina ye hu ya ne se wo de na to school nti na hu be hia se e beba ne ya be hu de nti a e ma ne ye sa ana onya aibia nka de o kan se akra no o mbe fa no akra na nya o sa ana se na hospital a wo de no ko ai report e chese wanya o sawe wasi ye mum ye nkodwaben hospital na ye nkobusa ombe ma report no e chese akra na nya o sa no eno so no na o medical be fa no weekends na o ma kwan kra ana o be fa akra no o be fa no o de no ko no frɛ me se akra na yare na obehia na insurance na me so mini ho me na me oba bi ana me ka chen se me ni fi enti no onko fi na me mo mi anyi ayine ma no ewuma na osa frɛ me se me meduru fi ana me si da bi am one day me meduru sesi anti so se akra na yare serious dia onko fi no onko je me kan no anko so no wo kwa ho eton obi a se akra yare serious no so wo kwa ho eton ade nti wontimi nko nti me ko fi na nwumere no de akra na ba eno kra no amu amfana mo akra so yare serious amfana ma odne sa asoma akra obechen wi ni kakra ni sister na ba ana odne soma no man ba akra na ba no kutaje jina na omu de kra minim se bia jin ya o sa dro dia menye akra na ba jina na ekuta no ana nti me ofa no ko ho no ana me ofa no busa o mo se
sese no akora no yɛpɛ osa ba no enim de nti a ɔyɛ de ɔmo sa bɛfa akora no de ni sister no kan sɛ amammerɛ ɔse amammerɛ ɛwɔ se yɛ ne ayɛ ana mi se amammerɛ bɛn because ɔmo nkyerɛ amammerɛ bi a sɛ yɛ ayɛ nyɛ ɔse amammerɛ sɛ agya ɛyɛ no wayɛ na mi se akora no yɛyɛ hɔ no ɔwɔ a yɛhwɛ nti de amammerɛ biem no ɔka ɔse yɛyɛ nkɔ nsuhum ɛhɔnom na ɔmo busuafoɔ wɔ monkɔ hen nsuhum ɛhɔnom na ɔmo busuafoɔ suhum suhum yɛnkɔ hɔnom ɛhɔ na ɔmo busuafoɔ ana beginning no nso so no saa tema me bra no ne girl no nyemu yɛ no ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo se kwasiabu nsa na sɛ esi bisa ɛno ne ade a ɔmo kan ya ɛma me wɔfa mo ɛkɔ etu anamo ɛkɔkɔ yɛ ɔmo kan enim amammerɛ bi a ɔse ɔmo nsa anye bi nti yɛn nso ebusa ne sɛ amammerɛ bɛn hu asɛm bi anka ɔse yɛ ne etu anamo nkɔ sum ɛhɔ nso yenim obi a hɔ momo ne yenim ha na ba ɔnye mo no mpenufo a mo de ɔmo kɔ ɔmo anim no ekrum dwame hɔ de no kra sa ba ha na ɔmo ama me wɔfa no ba bi but ene wɔ no antima ama na ansa na ɔde akora ne ba ebrɛ me momi no then time no na ɔde na start school wɔ hɔ no asa time no me na ɔfrɛ me ma me send ni ska because that time me bra ne entene nka nti na me na ɔfrɛ me ma ɔde ne start school wɔ hɔ no ɔ start school no mu hɔ no ana ɔka sɛ ɛno na kyiri no ɔsɛ ɔba bɛsua adwuma no ma ɔfrɛ me ma that time ɔse ne wɔfa bi ne wɔfa ne nkyɛn na ɔte na ne wɔfa ne ma no school na ne wɔfa ne ma no kɔ no ɔpɛ sɛ ɔno ne ba no kɔ bi sida bɛyɛ a ɔmo pɔn ɔmo nyinaa bɛba fie na nyɛ sɛ afei na sida bɛyɛ ɔbɛnya time asua na adwuma no nyɛ afei na ɔmo pɔn a na ɔgye adwuma na ɔsɛ kɔfa no nti ɔmo kɔ a na ɔmo nyinaa ɔmo pɔn a na ɔmo nyinaa ba fie nti na saa time na amount na ɔka school no na saa time no na ɛwɔ soro ntimi ana me yɛ ne sɛ saa deɛ a sɛ me momi wɔ ɛwɔ hɔ no akora bia ni ne nkyɛn sida price na yi na ɔka no school na yi na ɔka na sɛ ɛwɔ soro ti me de compare dwabe nso dia obetima ba ho na mmammi wo ho saa tam kra na me mini dwabe ho obetimi de na akoma ma me na waba be ku school wo ho no ema o ma me ne wo fa no kra kasai ema ne wo fa ne say akra o 2 years de onya 3 years kra nti wonuru tam a wo say yete no ana me say enye ya adwe say yete no na mum say ni say no aka ho so wo be say sua adwuma ma me bra no kra sen ni niska asen ni niska say onfa nko sua adwuma ana ɔse ontimi akora no wɔne nkyɛn a bɛma adwuma sua na yɛ na yinti no enko ɔyɛ ɔpɛsɛ ɔde no kɔ wo sa school no wo yɛ bɛma ma menhwa deɛ bi obra na ka kyerɛ sɛ enkomo bɛyi ɛna yɛ ana ɔne saa bi ɔne ne ti ana me bra na ankasa deɛ bi na ankasa no ɛnyɛ nanse na ɔnya no ne di nkɔmɔ a na ɔne ne nhyɛ da ni nkɔmɔ saa asɛ nanse a yɛ a ɔpɛsɛ ɔbɛfa akora no ana ebu a ofra covid ni mu hon that time 2020 no so ba be fa no ana me say that time the way covid no mu sika no no o say akra na o sa be fa no ha no wo o ti asudwe mu a o sa be fa na ko a na botre no ntrant ya no me no ya emu ho no ana ma o de enya access ano ne me bra ne kasa o ka kyerɛ wo sɛ akwada no te o ma me nkyɛn no ebia o ma me kyene akwada ne kom ɔnhwɛ akwadaa no yie enti na ma ne bɛfa no ana da bia ne de wontimi enkan de ɔkan enti ne kɔ adu ne sɛe de ɔkan sɛ wanya ɔsa afei akyire nso so ɔsaase akora ne se apro ɛno ne asɛm a ɔka ɔse akora na ayɛ dɛ ne se apro sɛdeɛ ɔkasa akora na nya ɔsa wa na kyerɛ sɛ momma no aduane nni mo kyene akwadaa ne kɔm ɛnneɔma a ɛde ɔsa ɛba no ɛna mo de ayɛ akwadaa na ma akwadaa na nya ɔsa no yɛ baako mienu akwadaa ne se apra ɛkyerɛ sɛ mo ni control wɔ akwadaa ne so maame wo ne wo nana ne te no na wo nhwɛ ne yie wɔ ho me nana ne de wo ba yɛ kora ɔde ne ba yɛ kora na akwadaa no wo nhwɛ da nya akwadaa wo wa ahoɔden sa oni ahoɔden kora sa dwabe ho kora sa yɛ ade a ɛyɛ ade a obi betimi aka ka obi betimi dwabe nzo ngo hɔ de ka obi a bedi adanse yɛ wɔ akwara no se de bisifa ene akwara no te akwara no de me nya ne basabasa onya ne basabasa se me no me ma nwododo me ma yɛ miensa nti wono na bɛka ho no de eni kwan se me yɛ akwara no basa o te de awura no ka yɛ de kyerɛ obai ɔse ne se apro o nhwɛ ne yie wa ma akwara ne se apro mate se no osua no
wo so no de mama ne se amporo se awanya 8 no e na me ma ne se poro ye enti en de aseda na me de ma no okay se ye ya wo ye nim hai akra no 1 me busa wasem o enye oba eye oba na ne ba enti eye onana akwada no maame no de ne breo de oye wa ye awie eno abefa ne ba die pa ne wo hawo enti apesa akwada ne sa ba onche pacho ha me ne say wa mfa kwan paso amefa akwada na mfiri me nchen e kwan a ofa so be fa no no e na mente ase enti na me de abeduru ha okay atiefo enawie ma make Khadija Abubakar ene wo ye nim hai na eto de bia ya na nsem ha ene enkomo bia na mi die me re hoi da bia me kasa asem wei sese oyo ba na wonim se eba wawo sa wo de ne kokko share obi a enya ne ba menua ba keep the secret no more menya ne kokko mu ade mfa nhye otiri mu bio kanokre no fa kire nipa na Krobea eye do na me do enti na mkonyem de ba be share because se wa anya ne saa enkwada bebre abra boasai enam saa ne oma we ntio enkoma ameka se mitie ye ma me rehoi no wo de ma mintim kakra mfa nkyerɛ be ma oni oba ne tie ya wo mo prane sesabio obe ware saa ba no muntie ne ye o na emema ne ye ho apepre ye prio ye pre papa eno ye fast or ye chattes eno kofa ewura bi eni nansa obi a woni oba eboabo ne ho aba be ware no na ge na ba se me ne wonyem osi woni menyem sei meni oba we na ahyehya ware na wonyem sei na yeye sei osi yen ko cheke ye yampa ewura ne nyem asemaba enam sayo so oni oba no ne be ware no enya amaso munti asem yi enya amaso no munsanti ai be ma no nya akwanya so obetu kwan enti wo ba betu kwan no no se sesi amanyemo sesi amene wawo nti ene ete saade a me ye ho ade no ware sa aba no de okonyem ba ye no wa ware no eno akọ outside enti wokọ ye sebe abrabomu aye den kakra wo ho obayi sori a pressure upon pressure eno de ma owura ne hwe a na wontumi na ne nyonko bi bedi nkoma kire se hwe ye wonkofo bi wa ha wo mo to kidney sani esese kurofrom menya ne ntia me ye me da so ye san hwehwemu no ye se maawa no ebinum kotwetwe wo mo ba ebi nso ye area gas ye se yi wa wodi ekosua ti wo mutumi yi de je ebi a 30 million or 40 million na no petro call grounds ekonya aba ya bi ya no aye willing pa the next year osakwa ye se ge na wu se wonu nso koyi bi ena de oyi ye no ode akoje 4000 ena yare kese san be ball no ode 4000 ne kon ye ntumi anko ekuno ti yeguso ye san hwehwemu no ye be ye no documentary pa de aba ewo afidie we so amoatie bi enti won ne nyonko akodi nkomo asebi bi da meka ni se yi o nyonko ni se yonkofo bi wa ha sekini na yemienu no aho wo mutumi yi baako na waton na wajiska ade ne nso yeso obetumi aton a kise obusuani wom owura no a mo na busuani bia amane o na ofre ne yire no ye nkrata na omo ye ni twa lupre ticket man no na oba ne be sign ye yeso san wi a ye be ma part payment e na ode ma oba ne seje fako Ghana no koda ho na ye no operation yi ni kidney no okay waje ada part e na oba Ghana wadidim momo na yade bo no ene yede owura ne kwa yare sabia yede ne ko yesu kidney sei yen konko hwehwemu a se na mienu no
baako ayɛ weak enti deɛ ne ho ɔden no ɛna nkɔfo ne nso amɔ na maneɛ so ɔmo hia kidney they say you ye kidney transplant baako a enya sam ketwa ati ase eskafo ene tumitua cause yɛne a yɛni bie yɛ hiafo yi muntie o maame anhwɛ yɛ husu ye ne yɛ kɔfa saa ha we ba efie gya dum meka ne sei obi a ne wra ho ɛmaare ho adom wo wiem yɛde auto dialysis yɛ fidie ne so a na ano papa bi ɔba manim ha echa edne ba abre wanana owura no ɔse na Krobea sɛ meyɛ dialysis 3 times in 1 week na ɔde ɛmfa de sɛ dialysis no wokɔ baako kora na otua 800 cedi times 3 na wɔtwe baako ɛyɛ sɛ 20 sɛ 16 for 2024 nti na wɔtwe baako yɛmfa ne sɛ 8 million wo dropping ne ade sɛ bi ɛboro de a minim estimation na meyɛ 24 times 4 ɛyɛ bosome baako nti so betumi ayɛ saa adeɛ yi 4 a sika sɛ na ahia 24 times 4 fa times mame enti sɛ ebi ni fia obɛkɔ didim papa no ɔba na kasa wɔkɔsan yɛ ma no a wɔgye sika ne ba Ghana no ɔba na mfi no enti ɔba dada no a ɔne ne hyehyɛ awade a enko ba be ware na anya amaso no ono ne tu free baabi a wote betena papa ne ho 96 million boso me na yakofa ne hin o se ne yete no obehwe papa no achire papa no wawu na e ba be to dwa se na jataba nye ne ba enti ahomete a yede ma ni jataba ho ma ne ko tone kidney baako a wode abewuo no akwada no nsa anya ne ba enti ugidi se papa yi sasamado ye oman asamado ye okro te se de ye ka oman kese ya nananom na anu piaro ya wo so wonde woni asamado hemfo ne kasa yi wo ba ha be kire se eyi oman kese ya abusua bia woni ti be kire ni oman mu yi ugidi se papa no wo nsa mamu a de ni besie enti se wo ye oba oni bema bia nyem ne na unim se wo pe na Krobea nti na ade abehye na Krobea ka wa nokre wo de freme ankasa me number no me frame sisi ya 0244 211 772 frame confide in me na ye hunu kwan ye be fa so nye sa wo ba no na brabo be sei wa sei na brabo ama no 60% in advance wa sei ama no enti mami se on de ensama abaya no keka no se wonim se sa akwada no nye pepe ba te se de wo kasa mum pepe fo no se nya ne ba omra meka no ohu frisa akwada wo me ho wo de akwada breme na wafa sa kwan wei so de aba be fa akwada sebe ye nambanu sumu a ye nambanu na ehwe o wa ahohiehiem o se wo ko school wo ko su adwuma uhunu nyansa de akwada bai eye oba na wo be fa no a eye sa kwan wei so ana eno ne maami hawo awiai ojampa o se Krobea wo badwuma wo ene me wo me classroom ena me hwe o show no live ene awiai me maami e friend antiata o kro from man happy birthday mami wate yo antiata oba ojampa teacher ni oso osere nkwa husan mawo wate ene ye wa woda yo ojampa se akora wo nsem a wo ka no eye nhira nsem na Nyankopon tonkoso anya okese medam ase kwa bra kwaku Stanley CEO ma Per J's Fashion na omunso abiem wo kunsufu amutie yen na mo hwe yen nyina Nyankopon nya mo kese kwaku big show ose nana ya Krobea Asante awia memo a hebru bo abaso wate mate kwaku Nyankopon nhira wo nso wate na onkoso anya okese Richard Opoku no ose akora me wo Chicago United States of America na me hwe o ye dwuma o mate medase akwantufo monso mo bre Nyankopon ka mo ho wate Ghana hade se to de dia mi wura odifo fie ho a waduadu abode betumi akotwa bi na wo akwantuom asem first anam tem maami abna mi nta nkyɛn
na me ya adwuma wo bo ase shaft fm eduru de ade anam agi security ne ba secret na matwi na me de kotwa piase na makwaji sika na mtiti mu free bu ase course hwi na mhu se wo ho kire wo as bema eye won kon enti asem no nie orifo enkoboyi question time ede na apese obisa se maami ana ne bai dasie buru nana awo eno kadija ebra oba ne nyem o waasene nyem no na oba na tukwan ana no wo ha epacho no watukwan na ni bosumi num no na mba no tukwan okay nyinse ni mu bosumi num no tukwan enti oba no tukwan no waasene hwe ni mu no net sei oh ne hwe de na ye hwe no me bai kura ote ya no no oboa ama ye hwe no okay na waasene wo ye no sɛdeɛ wabɛtena asante ha anaasɛ yɛn Ghana titiru woyɛ twini nko a na waba yɛmu moto akwala ne din sɛdeɛ obi wo a yɛto din anaasɛ de muslimifo moto din no moto akwala ne din pepa cho ye muslimfo no sɛ ekoye sɛ ebi a wonye wo ho ade na sɛ wone no wo a edin de ye de ma akwala no ba ye nhye da nye ne sɛdeɛ waye ne ho ade na wo ye no edin de ye de bi ama no enti onye ne ho ade enti mu di din ni ma no ewo sɛdeɛ mo ye no mane kwan so me pa cho omu gi din ni so tum omu gi tum edin no aso ne kuta akola na eda no so sese me pa cho ne ba sɛ onua be ma na obai kɔ ababa ne honom no apart from one kasa no wasimu kɔ ana wa ma panyini fufuro bi akobiem ya bi pa cho obi ankobiem pa cho na mo bo wa bo ba na mane de esi nyina no oba be ma no mabo na mane me pa cho okay there in all can follow up good me ba no de ono wo se ye anamo no yetu no ye de ye nye se de be ya ye behu emu enokore e na wono nsu gina mu disese no ba no ta wachi se munhwehwe ma na mummisa baba ne se eye ne ba de wo peti ano na wa watima bisa wa asene se de wo ye recording bremo no ana wutim ni din kita ho otete fon so no watima bisa ne se ye wo ba ne ba ana sa nye ne ba me pa cho me de na me ye frɛ no a me phone me frɛ na wo mfantin me efiri wo no me ne eni nkomo bia biom ana wunua ne wo ba no so kɔ ho no muntimi mfansi nanim pi se eye wo ba ne ba no anasa nye ne ba no kana wo kan dabi umfansi nanim okay na akola na nkasa obefa no na edin na sei obefa no ye ma akwan we no akwan we aye ma ya akwama we ya je fa se be bosome ne na otwe kakra ni na obefa no me pa cho na nu achi na ababa na nkasa na busuafo no modi asem ya wo kan ensem ya wo burusu nyina modi ato abusuafo no anim apart from ni sister no modi ato fie mpanimfo ni biso anim panyini bia ni fie sisi one ne sister ni bia one ni sister no ana ye de senti na sister ne twakra chi mpo ase omo nko suhum ne nso no nyese omo na edi omo anim no omo ana enko omo se suhum na abusuafo no wonti ye enko ti mokwa mamusa ne se na mokwa ye kwa ye kobo ya ma ne ye sei kwan ben ne ye befa so ahunu mu fie ho omo se ye kwa na ye behu asama omo ka no why we odi for nana mawie me da se arofo ma mema oba ade achia me nso ensemisa kwanya na miwia sorry me ne Dr. Ampem enso emonkomo in free Universal Natural Clinic bo obo akra mama ensemisa kwanya yo akra me da se mumie no do betime yi ano bia akwada no munim ba bia o wa ankasa o wa hefa o dwaben ho abi o dwaben ho a dwaben yankroma ede na ya akwada no bibia ya akwada no se bia okoye no ma hu se changes bia ba mu ana akwada ankasa de yenhunu na munim so wo ho yenim so otiase otiase okay o ho an changes ya o maame no nchen o maame ankasa nchen na ne se mo ha won se o maame ankasa wo no nchen a se mo ho na atomo mo ha won say di internet si a mo person kwala ne ba mo nchen si a ye ha won say ekwan na ofa so e ma akra ne be di ni nchen no aha se bi okosua adwuma no na ode ne bae se de be ya obenya ho to asua adwuma ni ti na ode ne bre ma me
that time no abusuafo but man fana komo no abusuafo me ma me no de ne bre no ndi se mo pese on fa saa kwan no a ofa so de ne ba ye na ensan me fa no enfa emeje no yesa nka o se nka obi a pese bi oba ho a nka bi afane atena se ebi asise se akra no ebi a pese obi a obetena me ho kakra se na ne nyina ya kasa ebi a obeba ho a ndi ekwan no a ofa so be fa no na enye mo de na emom nya akwala na akodi ne nchen no a ana akora na akodi nchen no no so ha me ana kwan no so ne ha manya enya wan mama me nkasa bi wo ha wo ne sei se odo na wo ne ba ene wode ne beja wo se wo kusua adwuma aba wakosua adwuma aba no wa be fa na ade wo ne nchen a wo ha no ene de hen me pa cho de ha me ne se de osi e de akora na bre me a me ma hwa manaduru sampempe so we ya wo be fa no a wantimi anya kwa pasu anyina amfa akora no timenti ase matia no ase se no ba na kan na meka se enti ekwan na wa amfa so no na mpese wo fa kwan pa so na obeje ne ba ana se akwara na mo mpese obekọ ne nchen akwara ndie se me makwan manoko ye makwan bia obekọ se me fa ne se ye ne ka na odi mpanimfo ba edi dwato ba se kwan ofa so a obefa akwara na ntwa yi ndi opamocha odi a makoma betom yem ama akwara na tana ne ho nya sa akwara no eye ne ba enti no akwara wuntimi mfa akwara ketwa sa mfa mrema me mentete ne wanya 8 years ebia mi metimi aka sei no na wo wasa abefa akwara wodi nyansa kwa bia abefa akwara no so enti se die pa na pese ye boa wa enti wo ba ha die na wo de mpese mo de boa me ne se munya no a mo ne no enka se de wono akwara no se ye me ba no sembia wo sa aka se ye mpepefo ye manko ba bi no sa asam na wo kan ya no ama madwen no aye me ayi kakra nti ebia na akwara no manko ba bi ono wo ye de ni ono wo ye krobofa anwonafa enti no ebia na me ba no na nye ne ba nti eno no mi pese o ma. Edu pese o kire o sa akasa na o kan ye na sese pepefo de mo banko ba bi. Eno ne de wonti ase o pese o kire wase de ntira o kan sa. Afa o sa se ye anyai akwara na asam ne kan. Akwara nse ye pese o tena wiase ana se ye pese o tena wiase a ye de ye ndi asem na chi. O pesa akwara ne tena wiase ana won tena wiase a ye ntwa asem ne so. Sam pese o tena ase dia mun twa so. Na mon pese o betena ase dia mun ni asem na chi. Ayo. Ani na mun twa so no won tena ase e. Ememe nso akwara no se o ye medihye ampa dia wo se ye nso ye hu se akwara no o ye dihye. Enti o pese oba no koye die na sende wono ne kasa ye mu na be kire wono oba no kasa ye de na ye gitum se ye ba okay owo medase unim kwan ye fa so a obra fa so hia aba ya no pacho dabi unim okay mate mesa ba musu bio adofo ababa wa Beatrice Asabia aka B me ya we say me mai ene wakasa ya ye to nsa frɛw ɔno mbe kyerɛ me die si kwan ntia wantumi ama sɛbe sasemba yanimu a na no krachi ya da bi am kabo nsuo ni ba ya ye to nsa frɛ no ɔba obi tua ne ka no de ne yere abusua ma no asɛm bi wɔ hɔ a obi de obɛba nanso wa obɛba kyerɛ wo nsɛm no na ye wa na aba bɛboa wo tidie nti na ene ababa wa bi no oni ha good Dr. Ampem akwaba nana that's it oho to say ya me adom ya me da so cry very good adofo Dr. Ampem sane emunim no opanyini yendwumadie yi so onye hoho ni se nti ne se eduru ku ada bia se ya na ye no hia efri Universal Natural Clinic na moamu ani tua se adwuma no emu nhwehwemu ni mu adesua no edoso Ewurade Nyankopɔn de nakɔ ɔde naba ena wie yi yehia de wakosua nimdie a wakɔgye yenim sɛ ye nipa mo aho ntia enti deɛn na yemra na deɛn na Universal Natural Clinic mobetumi so ayɛ aboa yɛ nana mesan so edawasibio ewie medi nchakesi a efri Universal Natural Clinic edibretifo nim sɛ dodo na afeme na adwuma ne so etore bia sɛ okɔ wachina
ojinim de ni bi eka ho na wosan so e de beboa omanfo na de yetene say universal natural clinic ye wo atonsu baby a obi a ofa atonsu ka so be so eye high school junction o de usi wo ho abisa say ope s line kwan no onam s line kwan so na say oba be to bonsu obi wo nsa benkum so onya tra bonsu no ko onim kakra bi pe nsa ni fa so say universal natural clinic ye signboard no esi wo kakra borim na oni yembe bom puni yakopo be fa so e ma wo so wanya wa yaresa na sene debate efo nim no universal natural clinic de yakodare ye pa wo endompe enka sene entim enu nti se utiem ano ewie na se uwo endompem hawo sabi wa se utu asintin twetwum wa sabi wenya spondylosis wa wenya stroke aye krankwa tse enkono hwehwe universal natural clinic echira kwan na unim se endompem yare no enfiti preko pe embasa de bia metakasa ye wo nyarwo dodo no wa ha se ebuwa ni pedwenu mu anana ekoso endompem yare na dodo na so ye infections nhwemu kire se 99% of nyarwo eba ni pedwenu mu ebuwa endompem mu na dodo na ye infections infection bi to say UTI urinary tract infection ani bacteria yefre say E. coli and say Escherichia coli nana sa mbowa no ano odin na ye benya free washroom woni NDH and say unim say obetimi enya sa infection no efri eye washroom na wenya sa infection ewi nana infection nya ntobase ebo ra wo ndompenu to bi wo se ne to ase ntie twetwe no obi wo se ne honamani ehyehye no obi nana o se odana jo ntimi da ne honamu be hyehye nankasa kopim se adebechi ne nia sa infection no etimi e de sa ho anaba na obi so o se oda enumra obedjon so sa UTI infection etimi e de sa ho no eba na onim se sa liver problem ne kidney problem dodo na aba no dodo na infection so lesions hepatomegaly ni nia extensions of the liver nana infection ebetimi akoso sa ha no na se oye bema na se oni obehia na se sebe o share rubber emfa nhye wutrimi se because of say what share rubber into oh yeah 100% guaranteed say unte infections baby and then me bo baby fan kakra say na be obi abenya ne de na your infections ni bi wa oba side no say afra kodu ne chronic stage oh yeah den oh yeah bema o ka kodom no boss 100 kra na obete infection typical example na your infection be friend say staphylococcus aureus na say obano side no say infection akwa kudu ne chronic stage oye den oye bema obeti na universal natural clinic say wonya ba bedu a yenya tuboase ye pa ye hwehwemu ko echi ansa na ye de yedru den account ye fiti prekope emfa edru enka obi na obi so o say ne honam ni rashes ebegu na ekọ ebegu rashes etumi gu ne honam ni bebre na ne aso infections infection my friend say onko sega volvulus varicella zoster ni nia infections anana etimi ekoso sa ha no edema nti obi obo say rashes no eye ne honam ni apo odi edrofa so enko na sa infection no eye fungal infection say we hu ne fari by pa yi anana enya de betumi ko ewie ya utiemi universal natural clinic ya sanso aba opra no biom say ye de nya sese eba no ayaresa bia wakodare ewo infections mu ene ndompemu ye nya ntobose ye hwehwemu ye pa ansa na edurade akona na eno anu universal yebo atonsu bebe obia no ofa atonsu ka besu eye high school junction wo de usu ha bisa se ope eye s like one obia be kyerɛw emprempren de nana de ye ne say efri ende ekopem eye kwesiada efri ne ukuoyi ekopem me da kafra ekopem me da nana ye say enipa 50 ebe nikan afre no oba nhwemu ebe ma obia efri untu akapre enipa aduonum a aduonum sa ebedi nkan afre aba universal natural clinic no unhwehwemu a ye be ye wo no untu akapre wow enu nti na obi mpo wa say ye no osteopharyngeal test ye de ade ehye ne munemu eko ekyire ye pa ansa ne ho bebe na ya de ne ehye untu ahwe na sa test na ne bo den pa obi wa say ye gine ntesio na hora na eja na sebe ne ye de ehwehwemu ansa ne hu ne ha obi mpo wa say ye gine jonso ne ne untu ahwe ye say no omani mo ye den oko hospital na say oko ye test na enye ekaketo na universal natural clinic enam say ye dwen wapomudi hu nti no ye say sa ne ma weni ye ma free infidi ahodo ye de beska no ni pedua ne efi uti ebesu na yanse na untu akapre enti we ne yakonya kese pa for just first 50 a ebi ni kan frɛ so on pem ha de ne say de okra mpo de watwa fufu ama atonkwan mu nana enti prempre de mesre nana mi hia obi ne abre mesre se woni mbre ya memfrɛ obi wo ha no ne mbre se sebe yare be da no so no pese eko na emum se woni abre mi hia obi o se na bemu ebu mi hia obi o se sebe oni sika o de be kɔ
ayaresɛ bia kwakɔgye ayaresɛ saafo na mihia sɛ mo bɛfrɛ agye code no saafo no titiri na mihia mo ya me adoma wɔkyena ɛyɛ ɔkyena ɛkɔpem ɛyɛ kwasiada na ne kesa nankasa yɛ ɔkyena na mesrɛ frɛ na ma ne sisia na gye ɛyɛ o folder number de nti a wogye folder number no oba yɛ ne bibia ne yɛ software nti yɛ bɔ hyɛ computer no so pɛ na yɛ start ɛhwɛw nti frɛ sisia na gye ɛyɛ o folder number na nyame adoma wɔkyera nyenhyɛ ɛwɔ universal natural clinic na ma no ɛyɛ 055 055 62 44 102 ebio 055 62 44 102 ɛna yɛwɔ 0200 158 272 ebio 0200 158 272 nana obi wɔ hɔ a wabɔ wa for bɛyɛ 5 years wana wabɔ no enko onime bia adano kwankro obi so wana na ne timu hyehye no se ne ti pan na ete sebe mekopa na yehwegu ne timu RTI ɛyɛ respiratory tract infection ɛna de saa problem ne ba na obi so ha okasa ne minim no ɔte pains paa wɔ ne minim ɛyɛ sinusitis a ɛyɛ helicobacteria helicobacter pylori ɛde ba infection na say bacteria na ɛde peptic ulcer de ba no ɛno na de saa ha no so ɛden ɛba into universal de yɛsɛ oba nhwehwɛmu na ɛhunya yɛ paa o ɛyɛ bibidro kro gyen ɛna de tu yan wase ɛwɔ Ghana mu ha na sɛ krampo de nimde no asan bɛyɛ kɛseɛ efisɛ masan so ababio ɛno nti no yɛde bi ɛfɛ no yɛde ɛda wɔ so nana de hia ne sɛ obɛhwɛ universal yɛ kyerɛ akwane sɛ yɛ ndompem anasɛ infections a meka wasɛm yɛ anana obi mpo ane de onim krampo sɛ yɛ infection oba ya yɛ bɛhwehwɛ mu na yɛakyerɛ ne yɛhwɛ sɛ ode no sɛ yɛ viral infection ɛyɛ bacterial infection ɛyɛ parasitic nana ne nia yɛbɛkyerɛw na universal nkoa na yɛbɛtumi akyerɛw saa deɛ no bɔ mmɔden sɛ obɛba me sɛ ɛyɛ bebidro kɔ gye na ɛdi to yɛarɛse nana obi so wane deɛ no ɛyɛ pressure ɛne diabetes de bia wo tight team ya meka sɛ yanwa mmienu wei ekabom ene di stroke eba na uyo obi a wo diabetes onim say a very easy infection ebetimi abora oni pedua reason is say na bacteria na eba ni pedua mu they omu depending on glucose no so na be ya ombetimi eni yie enti ne pe bia wo diabetes a infection de ofa no kwa eno nti na say obi enya foot ulcer be say 5 years kra na enko foot ulcer ye bia ekro etunu e won nan ho eye chronic one dodo na infections as wonya diabetes a sa problem no ebetumi so asset in universal de na yese wapomode ho ehia yen alcoholism eso disturb ye mane ye nuano wa ton semuntentan bi wo hokra de hwibaro ne piane kofie nana sa how ni nuano yese se ode oba universal na chakuni sebe se ode no eye spiritual anase eye physical we know the type of medication na enokrampo de bringing anya mfedo no ma se kono premises ho na obejan no na se oba ensan wankasa opɛ faka ho bra na se ehwe na se oyɛ bema nana wo de nom ne enhwɛ se ebe ya when you are universal na mefa hin na maba universal natural clinic nana medase yewo Atonso high school junction Kumasi heya Kumasi Ghana Kumasi krom heya Asante memu ha eti be bia wo ewo eye Ghana ha se wo Accra se wo Kumasi nana amona no fo nya ba direm taka se wo de wo Ghana ha na se wo Asante memu ha na se what universal natural clinic se omba ya wanda wo ha ho at the long run obekwa kwa obesan so be pure ya de na ne wo man brapreko now went up friend na mani sisi a message wo folder number now ne me bobo mpunimpu nana ya repair da wo so no yakopon be fire so ama so wenya wire sa e 055 62 44 102 ebio 055 62 44 102 ebio 0200 158 272 and I wait Mr. Mami 3 minutes or baby or se oni ne ho kani sha bon se sperms no
ɛsan so everything in biom the difference is hypersemen sensitivity nana and also infections na ediba infection means say PID and I say PCOS and also a June so more infection ediba PID in a pelvic inflammatory disease that is say why I say one you so be about now sanana a sia wodiano kwan a siemens is a kwan PCOS polycystic ovarian syndrome or baby wobon send near from I can see pass on and yen sing ade infections and a ediba nina no moye ho adwuma no enti die hia ne se nipa no ne obebo mpu ne mpu asa doctor yankopon inshallah so nana adofo wei eye doctor mpem sene emunim no da no sesei wakoto nimdie ne mu wasan ba na ba waba no eye wunti wanka ho waba se wode ne nimdie ebeboa wo enti unini behia ewo Universal Natural Clinic Kumasi atonsu si wo high school junction ne so ubenya taxi a wo de okasa okọ Universal de obekọ so opese onante a onante sima kakra bi kọ wanim benkum so ubehu bonsuo no nifa so ubehu Universal for some board sesi ho obeba ene woni ahia na waboa wo ma fidie no na ha me twa me ho abasese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin wo hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Yɛ ama nomo, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama meɛ. Na akɔso yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ sɛ nansan a na wo complain wapɔso wo sisi ɛne adeɛ yi ebi na mede twitwi ya wote si yɛ yo sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia oh na yɛ twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free sɛ require mu enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ abaatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu bebia ne afrɛ 0244886437 and 02016871717 FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum Dr. Time daso menya wudenie wo ye kikim abna na wo ya yaro fa here Medimafo Herbal Clinic asane nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Tam daso me ko ho a wonom hwehwɛ me mu ɛyɛ me diagnosis no ɛde be ya ka diagnosis ɛno bi ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnu mpo ɛna hwim yare no ɛto afi me widie mu a mebɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yade ɛmɛbiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awɔ nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne ho die nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa
obi benya wo na firi yade na apomuden so yensira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa me kame kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Perfect Star Entrepreneurship Training at Basu Kumasi Heya Cultural Center and Ebekoso. A 2 days intensive training. Date near 11th October and 12th October. Mankesimunso Ebibekoso Ewo Batampa Entertainment Center. Date near 18th and 19th October. Bra, New Swiansa Numa, Nemoya Brabo Nesi Council Emra Eboto. Registration fee near 50 cities. Training fee and so 500 cities. At the form cry. In Sanuma who will be Bine homemade charcoal. Yet so send you bet my BDA and now be CBDA Ewa Waufi. Homemade incubator, cocoa butter cream and lotion, cake, meat pie, shortbread, emulsion paint and oil paint, organic weedicide, fertilizer, Azuma blow, washing powder, fruit ice cream, honey making, senya war, snail farming, mushroom farming, alata samana gel, bridal fan, parazone, after wash, and no mabebre, I can and until 11th and 12th October, Miensia Kumasi Cultural Center, near Shiansan Human Mo, who performs Yibia Bra radio station in front decks, and as a friend Matrufu did this way 0537 681 737 and answer 0243 299 938. Ora bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o won fidi kama
ama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma ɛhɔ nyinaa wo behu wɔn ahodwo da aban ha yɛ bi kɔhɔ sisie we di opɔnkɔ penentem de je wɔn numbers ka ho 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve Hey, gadget master no. Na hin na woto wo phone accessories. Any Bluetooth speakers ya. E bokora te sa no. Wa hwe woofer papa bi nso. So my catch say wo pay chargers, hands free. Any other phone accessories quality pa dia. Any be home na me to bi ma. Next time baby I told no. No, your secret is your power. Ade de ampa. Me phone accessories nina. Ni wo fofofo. Share hip power chargers, hip power hands free, reckless chargers. And in the airport and the power banks. Triple power chargers, triple power sound bar, triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories. All kinds of Bluetooth speakers. Would you ever heard receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusu Bempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a Honda water with phone accessories. And I can would say me, Sabahulu. My mistake. Oh, Sabiko Tunyama or at the mamma younger brother. No, necessary, and for sure, no TD no. Now, say crowd a Joe Subempa added 90 electronics. Abeka oh Subempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. And we're doing 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 190 headsets, 90 car chargers, and a 90 AirPods. Nina, a quality papa. We will Kumasi Edum Kejetia, the Baggio Story Building, on the first floor, store number first FM 0607. And the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprise in Suho. Afe Wasansu opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. Anasa Frewan 0246 331414. Anasa 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa buano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag ni. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyemi ni me fiefo, enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hya. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hya duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3D malaria yi bi ansa. Se upetam heba mesha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House, ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejodi nkratu yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, arafo yadamase yakoya yaba. Aha ya 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi ena wasugusu a ewiai utie ena wiakro ya nso ohweye oba YouTube eni Facebook ne so a ewiai yededam. Shade nso senkomo ayedi eye maame Khadija Abubakar one ne ba muntari ene wo yenim ha na ababaawa Beatrice Asabia ya yeso otidwaben ya nkroma onona onomodeno aba yenim ha na asem no eya ne base yia anamotuo koso ewo fom owura bodin Ewana na jata bani. Very good. Anamontio bain na edikan akoso fom Money Beatrice nentem. Yo my enchete for na e ma makwa bamra Asem Beba Dabi program so ana unse infiti prekopani ya de asem betena fidie so se nipa na so ye din a eno na ya ye pagya de bedru animo ha
na ni nyina ni omo de bae no Monday twa me ni 2 weeks omo de bedan ya asem ya ti yeto yen safre abaya no omo ono so share se ene wuku yi ene 2 weeks pepepe or baba ha no ni week time na ye ne abusuya na hia na ye no kre akwala no ono na akofa no okay yes okay so wakane saade a ene amami ene ne bayi omonko na wuku adare a etwa mu no ye nhia so ene abaya no ti wuku ara no mobile ye frena wamfa bim eno no oye message koma be ma na one na wo no e wo Italy ho e ka kire ni se sebi so mo ye pepefu a ono no oye akani asa oye bibini wan boy no ne din sa na mo bad enko ba bi sa akora ne ye ne ba ono so wo ho kwan so wo hwa akora nti wo akwa ne ba no won won kasa nche ni nua be ma no nyi one na wo akora no nsemhunu na wo di no ontwe ne ho firim na onne be ma ne mienu endire sa obo bibi a ono ba Ghana na one na meka ho asem ti wo akwa akora no ni so okay se sa na wakana maami no mo de hia wo no mo de baaye no se ne be ya dance na ekina bi onko gina baabi enka nkire wo no mo se omo nhwe nkwada na asisi nti be ma na wo akwala na ase ye mfa asem ne mra no hia akwala no akwala na duru se ne ositi no a wo pese wo de ne ba ko school duru pempen so bi no be fa na ade de ne ko baabi a wote wo maami ne nchen no ompe nti wo pese ne maami no nti sesei abaya no de wa masa ukuada no ene ya no da na wotwe ukuada ose ne botaye ben penti sa wafre ne biewa ose aha station ni so station ni wo form to wonfa ne ko station foforo e wo soro eno ana betimi ayi na menim se ye wo okay se fem wo ho wantumi kra nka wo take ni yi enti onpa ye mfa ne nko ho no mo ho momu na yede ne betu TV so aye nipa nyina be hu no na afede waba no ma ba betichirim na hade wo fom kura on na etwa sampo ano etwa sampo yi na ha se otwa koma ahwan otwa koma be ma no a wone ne wo akwala no nse on fa sa wo ne mama mi ne nuyan se on mu ntwe on mu mfra asem na asem ne nya wan kasa wone na kasa se ye ka sabra wukuada wa ma mempo atwa de adwuma yi ayeye ehumpo atwa ye bebre obefre obi sebe onye nyansasem obeka sebe ensem eni ene de akire ntie no memfa nya asem o hye wukuada wantumi ama enye ne bone so ene yenye pe no na sumdwiem ada no ama na wotwe abetoso a wa ama ana sese bi ofre bi wa efri ho no onfa bi ma wode sa message no ekoma abusuan mate mebo sa message no reply a awura no ba ha na ye frɛ no maame kadija ba ya ye frɛ awura no da bia meka se wi ase hwɛ se asam kɔ mpanini bi anim na ofrɛ wa wo de fa ne se wo de wunim nyansa ai kotie nkwase asam asa panyin kro pɛ so ka kyerɛ ate ɛbɛboa wo me bɛbɔ ne voice note no na me de akyerɛ wo ai de ɔno nye pepeni na wo kɔ kyerɛ mpepefu ase ene wo mama mribu no me ne beto so ama mo nso mohu no e wo TV ne so okay but meka kire wo awiai se abapa mo eye the most credible online shop se ye yi amene wo ka se de Ghana ha se wo tie me na wo pe ade ato ompe se obe ha wo ho pressure obe ba kurom na sebe wa be fire ade bi kura na se sebe mesremika obi abetwa bag na wayi usika in your own convenience na fie na digwa kwa be so okay o phone ekita wa eye Android phone no o phone ekita wa eye iPhone no sesi a wo de ko Play Store ana App Store na ko download sa app yi abapa more o download wi a install wo phone so na wo de bone wuram opi na wo wuramu a obehu nioma ade a ye ton bi ewo kromu bia no yenso ye ton bia sebe ye de no ye papa na ne bo no eda form sa na abapa mofo ye de ne te obi se na me nso bi ne phone na metumi dia download di app abapa mo no ntime ye dey ene ye wo gye ye number frɛ yen
wobɛka deɛ wopɛ na nneɔma bɛɛ na wobɛtumi anya bi atɔ wɔ ha saa wopɛ laptop wopɛ phone wopɛ tv air condition kitchen nneɔma a yɛuse wɔ kitchen deɛ yɛuse wɔ yɛ dɛm ntade a yɛhyɛ mpaboa a yɛhyɛ nneɔma a yɛuse wɔ yɛ fie mu deɛ yɛde nnua yɛ ne nyinaa yɛtɔn bi hwɛ abapa portable washing machine ɛyɛ washing machine o ɛnso ɛyɛ 399 Ghana cedis ɛnu 4 million po wote hɔ ɔtwɛn deɛ yɛ nɔmba ne nie ɛyɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 ɛyɛ abapa mɔfoɔ namba wate yɛwɔ tafo 3 miles nso sakasaka park hɔ wonya ba hɔ a wobɛhu abapa mɔfoɔ awia yi awurade fie heba center ɛyɛ Dr. Amankwa ɛne da no sɛ oba Kumase kronom bosi a papa no ɔbɛn Red Park yɛ wɔ kronom bosi hɔ no na papa no na anya aduronwanwa bi a ɔde yɛ enipa tirim adwuma ɛna awia sɛ wotie me na woyɛ obi a wanya haw ɛwɔ tirim etire no aso wom ani wom ahwini wom ano wom emu nneɔma nyinaa wom bi wode bra na wo ne papa no mehyia no ɔma asa aduru ne bi fa treat ho ahotɔ bɛba ate woyɛ obi a wowɔ mogyaborosoɔ asikyire yadeɛ ɛtwerɛ yadeɛ bi haw ɛyɛ ulcer ana stroke yadeɛ wontiri mu twetwew koko ɛtete wo paa wo da bia wo nam yaw mu ɛnam saa deɛ yinti wo nsabuo mu nyɛ wo nso wo paa wo sɛbe bɛma wo mɛnsɛm no nyina yie bra awurade fie heba center Kumase kronom bosie na papa no bɛboa wo Dr. Amankwa number ɛyɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 officer number we ya Dr. Amankwa abɛgye so na ne nakasa awia yi ya Bolivia Enterprise yɛwɔ Kumase Sofo line alignment yɛn ne multi home ni dia nimhwɛ no ɛwɔ alignment hɔ na yɛn ne akɔfa Future Life Smart Foods ɛde aba ɛyɛ nuane na ahoɔdenuro ahyɛ mu ma tɔntwomonti sɛ wo yade na wo ba wo bɛgye aduane bi di a jaso contembra ntem yade ne ntumi nyina ɔbɛkɔ muntie ni sɛ ntine sɛ enuane vitamins ni minerals 23 ne wom yɛwɔ amino acids 19 ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyinaa yɛ ahoɔden mu nnura ɛwɔ nuane mu a yɛatwetwe ne yɛde ayɛ o enti pebidi na wudi a ubenya nkwa ye number ɛyɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛnɛ Volta Drill Limited etu nsuo wan na hia nsuo ɛwɔ ne fie wama nkwankyefo bia betu wanya problem pa onua mana moto na ton safre Volta Drill Limited muntie se babo ho tuo pa dia onua yan ne wonim de no 1 ye wa nintini a wonum nim de e won sutuo ho ye sa won fidie ya yetumi di dwam dwa abom wura sase na se kotwe nsu papa e de ma enti ye yetu nsuo ma wo ntwada bi wa ye na atwifi ye de ente saa wo ma nkwanchenfo bi betu ye omo ye o ka kire sa kosi bo so bra be fa yen ye be dwabo nim Volta Drill Limited emfa ho se hoya nwam aboom atechem afrom ye betu am wanya nsu pa nom enkwanchefo bia betu mu wanya problems wo ho a fra ye niam siesie ma wo ye blowing ye pump installation ye pump servicing problem a wanya wo bo ho ye ne ye be solve ya ma wo ahojo da aban ene main office ne wo ukosunwa itachima ne doma nyina nso aye wo ho ye number eye 0244 299 520 ena 0266 43 2210 ye number no awiei MSP 30 eye madru oba wutie me na sebe onsabuo munye wadru eye MSP 30 ema muntie sebe edro weyi a ultimate clinic for akofa bay se wo ye obi a wubu wonsa emu ye ebrenie boso me no saso ye dru second kaish obi anu demu twa adwe dendenden anya asem ketwa adai o se mayi naba kotokofo ba park so anu na mane kope MSP 30 edru bi
now the nom saa painful menses ni nyina ebekọ obi ohọ a ne nsabuo no ensisi so eba baako na twim be bosumi nsia chi ansa na babaako obi nso de makra ene obi nso ohọ mo eba nioma bi a wo hunu wo mu no wa utumi nsa nioma bi nkoye aho ewo ho obi nso de no de ba very heavy ohunu amani o ohunu amani obi nso menstruate awie no emfimfini no in between na osan hunu nioma ani ya me mpese me budin enye aho enam saa yoso ama sesei hormones are imbalance yabam ovarian cyst yesi wanya bi fibroid ne ho abeka won so pa wo bede na wo naba kope MSP 30 edrowi ultimate for na diaba eye pa ba bi eto no bi akwa abenya bi omo number ni efre for free consultation oni won mo nkasa kan ha wo kire won no mo a eye 0541 72 7818 0541 72 7818 o fresa number we ya o number je so no be kasa no aboa wo midima for herbal clinic Dr. Time da so papa no se wo ba kumasi abu akwa agogo a ho no odini dwuma muntie wo se wo de yade na ko chinchina na sa hoto ama bra no mfata am nto so ma wo obi de ye hepatitis A B and C stroke yade wanya ha wo kidney mu sebe waye mrempem pa nkɔhwe o bro se kura wo fro ba na no twetwetwo mamtwomo ade aye nye 2 minutes bra papa no beboa infections adokro wotumi ni oba ni hia nso hunsuo ntumi nyem no fibroid ana sesebi esikire yade etetel o pa wo bibi na ada ni si akwanti na ema wo medima for herbal clinic said ye how no bra all the time beto so ama wo ne number ye 0244 77 4282 and 0245 61 6336 unya fresa number we ya ye beje so ye no be kasa na ya boawo awia by Grace Medical Center yeah ya yaresabia na kumasi krodua ye mu ba bi ewo ye breman krumpe ye wo breman osai kwadwo ye ben DVL office no by Grace Medical Center awia die na hawo adwuma efo am by Grace Medical Center nyina mchiachi amo me bom abaso ni modwuma pa by Grace for na yesi hose memini da bia no wo beboa wo na wa ye teeth and gum screen e de amawo obi ohon mo otwi ne se a ohunu mo jani enuoma hyehyehiem onum nsu ya achele kura de ani ewawu sebe ohome a home no enye esi ni bia bubu ana sebe ebia piepie nchanchan yenye scale na na polishing mawo problem a wanya wo senam mu ana wo sene ho no se wo ba ho memene danko ade a screen a ye be ye ne free no ato wedro all other days obeba ye be hwewo eye kwasi ada eno de ye examine wani no mo a mo hwa ade ase ya to anwe aguso ade ben mo a moni so wo mo ya wo nko ana otate kwasi ada ye be examine free at the amount. What you say? Sana by Grace Medical Center tie. Enti wo be ba ma ye hia na ya boa wo ha ne ho. Your number ye 0244 97 6805 0244 97 6805. Offer sa number we ya. By Grace if wo be je so. You know be kasa. De na wonti ase. Ye nchire mu mfama. And now we are Ababawa Beatrice. After sa asam no aba yanim ha. Na ade ba ku bi e na me hunu. Abaya no obi atunefo. Na nipa na antunefo pa. Tio. Ni senti ne se ebra onyemo ye no. O sister pamo no. Maami so na akotenai muntie o krachi ni free Ghana kwa akwantuo mu a oni ha no maami ene ne baba mai emauska senke yobi obeka se o di nipa na one onyem ye no so oni ha omprempa sumdwie ewo one maami ntam hwe ewiase ensa ede aduane ahye wanum da no sansa no yenka odi aduane ahye wa no popropo ni mu da enti san ensa do yenka
aho mi ko sia adwuma jirigogo sesi akwada na nyiri obi atunefo aka kire ze o be ma no so a wa aburikire kwaje oba no send ska abesi wo so dan so anya bi adi asa afutuo ni nyina ani na wo ye ka sei wo ne be ma no a wo ne na wo na be peska wo de hode ahwe wo pa no onne ma me ni nuanom ya aka montam nye ujiri se de na be ma no kwan be no obefa so o so ni obi treat good enti voice note no a awura no se ya frɛ no nti o ye de koma akrache no enie Yakubu o maame ne o bra mo de me call KSFM se honum body anji din o aye se o maame mo ho o mo pese o mo ne me twin style bi e wa akwala na me mpene sa unze ndo me di kan ka che se me mpese me kan asem bi a ebetia wo mo na kire me hu na me twa fo mo so abra me ne o mo ye den enkasa me mpene sa unu emu ntaro kasa kire no enye me ne na wo yi enye me ne no ena wo yi me ni sa menini ni ne sa ena me ka cho se menyu obi a menini be di a wo na wo se menyu wudi me melo me ho e de mamodin na maye din de ambe bia na me hwem na maye din a se de me ye jimi fo me jimi de mamu ba sisi ha no me jimi mamu biem te si jimi no me jimi biem o papa a ono omomanya ho de me ko FM station no se me nko ho na me nko ye omoden se bi se de amo oba na wo de na busua ni di na chi baaye no sa na nipa nso wo abusua nipa da abusua na mabusua kan hwe emfa akwala ne ho enkyere wo nti no wonim se wawie me de na braw o gina hwe ni bi enti no wonim se bia wanya no fala wo pepefo mo wo ema mo ba ko ba bi free ana mo wo ema mo makọ ba bi free me mpese me ni obi abenya me srew from na kasa kyerɛw enye sa de beba no emmeye me mpene sa me mpese bibia ebe ha adwen bia besi ena maka kyerɛw no se wo so me ni obi dia wo na wo se me ni wudi di se oni mi bedi a oba Ghana na oni mi aba bedi e wa kwala na ho na omo te ho no de obi en ho no betimi ni mi edi e wa kwala na ho ena maka kyerɛw no because FM station ono omo de me kɔ no omo de me kɔ sa me nkonko tena na me nkasa na obi nteme ne ana se den me nkɔ na me nkɔ tena FM station ho na me nkasa na obi nteme ne ana se den ana ahyase na me mpese me kan asem bi ebe ha obi a na maka kyerɛw no Yakubu fe wo maame ene wo bra no na ka kyerɛw mo se me soro mo mama sum anwome enra na wo bra no wa besi yankrom ha na otete ehwehwe ba bi a meme wo eni ti na enra nwumre no mo ba ha no se mimi hu ye se me enu nti o hyeda na obesi yankrom aso ba hwehwe ba bi a yete ana me hu no so na me se de wura fi also o hu ba bi a yete because me fa kwala na nsie ena me fa ni ndwane enko ba bi a akwala no minim se ye me no mienu ba ewom so mo ye abusua ba ye me no mienu ena ye ba nti ye na wo se ye dele nti sa FM station o mo de me akwane de ne mo me so mpe so mo ni minya ye nyina ye benya ye be hu se obi fie abusua mu obi afie abusua mu ena pie ye obi ande ne hu se dia wo maame wo bra na wo nua no the same thing na so me wo nua e wo maame e wo abusua e wo machi nti ye steady na ka kyerɛ omo because ni omo ne me di no me fra me papa mo na me bɔ mama ne a enko yie ma wo e wo ba bi a wote no wasum njo wo papa wasum enjo a wote ho no mo ka jem san me ne me sister ye beje e wo akwala no ho ne yenka na hu ni a wo beye ada wo ba no mo pese me nton ne ma wana me nton ne ma wo ana wo pasum due wo ho pasum due sakwala no obe nanti hodi pasum due wo ho okay nti so mo de me akọ FM station ye nna ye wo ho ye beto aso why akola kitwa mo ntimi ntwi akola ese kra ma no ne sinyina ye basa wone no ono ba na kasa kra mo ka den so mbi ne no fa na hwempoda wo hwa akola ne no mo nye hwe eno na wo ye di so pesa odo hu ba de abla na me wo ho fe mo pesa o si untuma agufi e wo abonten no bie hu a bra ye na ye besi why okay enti Beatrice Asabia no na no asem ni abaye yi wo hwɛ sɛ ne o kasa sabe sɛ ye kase memfa na no kasa keke ena emu na tan ya na enyi na tan ya nka meka sɛ abaye ye ni nswade
aha nyo case aha ye otek mame nsan correct o ebi aba kuma se nche say ya nkroma na ote obetena ho a ho na ate enti na otek eye the number 1 first private station in Ghana enya Asante region ko aha na ye radio university me da bia meka me say sa obeye adwuma wo baabi se kuma se ha ana se enkran utumi fa otek mu pia baabi abeko bia wo esele why because a higher radio university enti abaye mama musha ma mukofa wo mu ni wo mu wuyo ebinie me ena me ye krachi we ya enkabaya we me block no a block bibia so wa ma no ne obetumi aye den de na obetumi aye obaye den de na onie gani nie ge yanum ka said time he kase maame na anhwe oba no ese wa ma akora ne se aye basa hwe wonso wanum asem a ifiri wo wanum na wo se efe gum no a wahunu nyansa se wo ba de enye no wo wanum na wo se efe gum no hwe asem ifiri mu ba ge ya no kase time mo ya mama mo ni omu wo yo wo wabusuafo omu ntumi nye Yakubu chi Yakubu ni ubusuani bi obia ntumi nya ne hwe obia ntumi nya ne hwe na wugina ho ke kansa bia yampia ne de otufo no ontu yie abaya wapeja wo men wasoa wo men na wanhwe ya obebɔ ne baabi a yemo mum pepefo aba de achia me brai ayi mesramo ayi ejapade yi madinki aka ho asem dada e de akyere mo me se ye ton se ye ton eye fie we no libilibi mi akura mi di animu o de wo ba utaki fie abehwehwe me na Krobea akura me kwa akokyere ba bi efie no etimatim dome kumase heye etimatim dome ho na se fie yi wo eye 4 bedroom bia ye self contained ya boso kama ya to fence wa afa ho enfie ensuo wo fie ho electric fence nyina guso proton so kakraka eda animu na no wo ma cement mu nyina kama efie ni ye ton ebo ne so ye efie eben Good Foundation International School ewe timetim dome ho ewo kumase he ya enti se wo Ghana ha na wo ama no ne ebia ope japade bi sa to a wadaroma ebiaba jesa number we Francis ya for negotiation na afi tuaka ne me yawdia why number ne ye 0241 198922 0241 198922 any esanso wo car Sion SD car Sion mode no eye 209 model petrol engine edem eno nso ye ton ene dasi Sion ejina so se kama 0241198922 ena 0548181000 0548181000 offer number ya ejapade mu bia wo peno ubenya na wato awiai Dawood Aba Hospital traditional Dr. Dawood papa no owadru papa no Nyankopon wadom ne nimdia a wode boa adasa papa no ono ne mema asabia dobna da kɔ ne nkyɛn a wɔhwehwɛ mu huna de kɔde ɛkɔfa bae no de aduro kanwa wobɛfrɛ na kase dok apagya o ɛyɛ saa papa no ɔba wo pɛfuro ne ma woba ne nkyɛn yɛ hwehwɛ mu hunu de abɛda ne si akwan no a emfiri wo efiri wukunu ani efiri wa wobɛfrɛ de adanse aka sɛ dok busumi apa ho papa no a sɛ hwi doctor no papa no weduro sɛ sikyire yade ana mogabroso stroke yade etete wa fabre Dr. Dawood papa no sɛ namu yade bi no akote ama sesei unhunu ho ano de anante a wabre fabre Dr. Dawood papa no bɛboa wo sɛ ye ulcer prostrate mo kokram
ojonso se munye sasabra hututuo ena wonamuo awo ho ye wo den Dawood Herbal Hospital ya we jeso krapa edane yen kan na metro FM ni wom no sa danu emu ane wo Dawood Herbal Hospital ye doctor number Africa say na Krobea say doctor me frɛ o eye 0244886437 and 0201681717 awiai Hepa Plus Pavi and Plasmos the fearsome 3 the fearsome 3 the fearsome enromi ansa we hey minua unya binom ya akopa binom se we ba na bema adansi amanfo di wonte a draw of the moment onte ho asem mana moto wura baby eto ne eduro sise ya okwa kasa mepe Hepa Plus mepe Pavi mepe Plasmos why no say sebe ni nipadua na nyina yie nti ama sese ye ya ye kasa yi stroke yade abona to ho obi ye sichire yade obi ye mojabroso obi srade tam na adore no obi akoti infections bi ama sebe wabeye mre kura wo mpem oba banka bone kura ba ho watenka sam kura nyina yie wate ase se wo bedidi fom wadidi soro agina brania Hepa Plus Pavi and Plasmos se no mi ensen ebeneji fo na de aba peninsuo anane topa ye ni bi tobo na beboa wo onti bibi ase afre Dr. Eben 0542778572 and 0591367898 ejo usubempe enterprise Kumasi adum dibagio abrosan ni mu eno edane enkane baby a first na kejetia wono old kejetia wono baby a KVIP ne wono ehonso owaso e ba ko ho na papa wei oye gadgets mine kire se phone accessories se wutie be na wo pe 90 ni cables open the batteries the watch the rechargeable fan the power banks 90 iPhone charger open the airpod papa ni tombi open media 7 airpod the sound bar ana woofer otombi open e-power the hands free the chargers and the cables ibi wa ha your triple power banks chargers cables ni speakers your reckless chargers battery airpod extension socket and original iPhone chargers Bluetooth speakers and headset open MP3 speaker bra na papa no be mobi betu bi koton beto de nkronkuku di udwuma ne number e 0246 331414 and 0266 100 fa ba ya de tusubio onie enya sa obesha atade unufu ne woto pempem mu ena kire se ohun efewo da bi be beautiful from your inside inner beauty eno ne kasa oba ma se wo kwa ware ba no oba no need that inner beauty ni bia you are doomed oba wo ne be ma wo na utumi kasa wunya asumdwe sa ba wi or your red flag mon chenu yi oba nanum kasa bon tofo mu anwansana na di ho nkomo or your red flag bema emfa bi da oba de achame akra radio fatu yo akra me da se ma yenche ye tiefo nyina o kasa ya che fa 3 titru eni veni ahoto afi yankremo na oba ya chia Miss V so na Miss V heti ona ye oba ya no maame ya owo US maame ya no na artist road oba wonka as of body maintaining ka minim say maintaining ka okay on dey say body okay on dey say ye maintaining ka okay akra asem ya ye kan ohun ade ba ko awiase se wo bom pa ye pa se nyame ma obi a ba ko wo se hia pa aye kwan aye fa so kasa hwe akra obi ahia wa ade ba ko a odi kan edi buo ene se obehu ahosiesi a se ne wasi address ye ohun se ya eno ene obedi kan ahu no owia ne etoso eye se obechia wo na abeje ne so asemu a obeka no eno nso ebe ma wabu ana se wo mu efiri so ahosiesi ne de kama se de ogina TV so yi otimu sa ampa owo bibia bi enso nso obie nanum kasa aye no ohunu se nanum kasa ene ni nipadua no enyepe
enti wo hwe nipadua no nko a enti wo sɛ wo maake na nipadua no betwa wo maake ne sɛ watwa na emom na num kasa no wo beti no na wakɔ te afiri we num na je sɛ wanya zalo because num kasa ne nyane de aka bi anye awrei na asɛm a wɔkan sɛ nka wonim kasa ana wo ye obi a yatete no a onim kasa enka na asɛm a ɔde kakra wo kana asɛm a ɔde kakra sɛ wonya abotere bae ɛne yɛtete no na ɔbae na ɔbɛkyerɛ ne nsɛmu a ka bia enka na asɛm no bɛtɔ yasum ama yɛtiefoɔ nyinaa hunu sɛ awuraba na asɛm a wɔka no ɛyɛ ne ba mmira mu kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ akwadaa no wɔtena wɔ maame anaa wɔ papa nkyɛn enti sɛ papa no ni hɔ na sɛ maame no ɛwɔ maame no hɔ a ɛni baabi bɔne wate aseɛ wei nyinaa yɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ a sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ mu wofa amammerɛ so ansa na wagye wo ba no sɛdeɛ siremfuo wɔ bie no saa na asantefoɔ nso wɔ bie enti ka ade saa nsɛm wei toto hɔ nimdeɛ mu sɛ yɛatete wo a kɔbiaa bɛka bi ama wo na sɛdeɛ wɔhɛ aseɛ tutu wanom bum sɛdeɛ ɔkasa firi nafuru mu yi yɛbɛdɛ na obi aka bi ama wo ɛfiri sɛ sɛdeɛ wo ka no ne deɛ nka bɛsisi so baɛkwan a wɔfa so ka no ne nyɛ ɛne mpo atwa koraa sɛbesɛbe wɔtwitwa yɛyɛ sɛ yɛne obi wɔ akansie yɛne obi wɔ ntɔkwako yɛn nyinaa yɛ pɛ yɛn nyinaa adwuma baako ne yɛyɛ yɛbi nsu nkyɛɛ bi enti sɛ wɔtena na akeka wɔ yi a na ɛnya me nwanwa wohwɛ sɛnea wɔkasa no a na atumi sɛ nteteyɛ no wɔanya wɔaniam sɛ yɛyɛn ne sɛdeɛ yɛyɛn odwan no ɔho ɛha wo sɛ odwan yɛde abaa kai didi yɛyi nko a na emom wo kasa a yɛsei wo ne pani di nkɔmmɔ akasei wo ne pani kasa deɛ me ya baako pɛ akwada na kɔdi ne hɔ a ɛyɛ me ya ne sɛ nti saa kasa wei na ɔde bɛtete akwada yi ye daakye akwada yi nyame nyini mfiri mu na wansua bi na osua de ayawu wɔde kasa wei bɛkɔ awadeɛ akwada no na obenya bi ye de ɔno bɛda de obenya bi o na emom de ɔbɛwa no enti me de afutu a me de bɛma maame ɛne ne bɛyɛ a ɔmo ba ha yɛne wɔn nyinaa ne sɛ ɔmo ntwa so ɔmfa akwadaa no ɔmfa no na sɛ wɔnyinie na ɔbusa wɔ maame sɛ mpapa wɔyɛ a na sɛ wɔso wɔn kyerɛ no a ɔn sɛ wɔyɛ ntansio ebire biara ne yɛ ananka mmarima no na bɛfa akwadaa ne kɔ na mmaa na baa bɛkyini apɛ wɔde ɔbaa na bɛfa na adeɛ kɔ deɛ a monka makoma ntom yɛ manya hwee wɔamfa bu ama mo sɛ wɔde ne bɛgya a mo wɔkɔ amɛsrɛ kwan na ɔbɛgye no ɔkɔ amoma no fa no nkɔ ate ɔbaa na monka nkyerɛ sɛ ɔnyere ne ho na wɔnwo foforɔ a ɔwɔ aburukyi de sɛ nyahu bɔgafoɔ deɛ sɛ ɔmo more chance sɛ bɔgafoɔ no ɔmo tisi down kora ɔtumi bɛɛ sɛ 20 kora no ɛburo nya ɛba wo ɔtisi down ɔbɛyɛ 10 kora bɛtumi awe mea ɛnkyɛ mɛbɔga bi saa na ɔmpɛsɛm deɛ mɛbɔga bi wobɔga ɛyɛ wobɔga na ano ɔma yɛ pɛ ame nso membɔga bi abi akɔ aba wonso brɛnie ɛyɛ time piafo ka ho asɛm kyerɛ me medase ɛtiefoɔ ne adɔfoɔ time herbal center emre eni na time herbal center de yɛ adwumaku a yɛde ɔbadeɛ no bena habama nuahi ne ɛyɛ adwuma esan sɛ kyerɛ na na sɛ yɛne nua na ba ne ɛmfa na haban no ɛnsa yadeɛ na eno ho anamo na doctor wasua de doctor wonimu de etu a wakeka no buna habama nuahi ne abom na yede aye time herbal center yenura kuku damiensa yede abadwaman eso eye time herbal mixture time HH herbal mixture time HH herbal capsules me patro sa wopenu ni bi atwa wodi wani trum e pharmacy shop chemical shop and a herbal shop wobenya time yennu ni bibia ato ne a wopen dodo etunso emfa na nintrum e wo imrom Abidjan house afi atunsunso Monaco Junction okwa wobenya time yennu ni bibia etu ato sene so ema me say enenu no adoso enu ntisa wokọ na e ka cho say time nu no asa nemom edro foforo ma eye adwuma te set time amedofo pay ma yɛmfa so kwan na ne wɔ akyenkyinamento to asokɔ no abenya time enu ani bibia ato emre ni 20 g doctor number no ebia meka bibi wonte ase anase bebi betwe so meka se wi abepese nka abefre doctor no agyinkyirimu obru mi die eso a me patcho number obefre si so 0244 417
669 0244 417 669 kaise edin eye time eye time herbal mixture time herbal mixture nasane capsules yes shall free time herbal mixture eso ose afi malaria fever bia aye ziba ewo mu no ebetu akọ malaria eye mambofo metro mu se malaria eye wudini se wotu malaria se na se wanya du papa bi amfantu ase a emowa no ekote omokote no mu se dro bia meka mu bia no masanso atwe mu ti ne ba ne sa no mu twe mu ti a yawo mu do fam no ebro so chen kane no mo sha se da na omudu efam no eno nti onipa bi etia me a edro ba kopa malaria entimi enyina no edro no eye time herbal mixture se nsuo no etoto esanse de nyankopon aye na akwan no obi nti na se na nyanso se yebeti nyame ase ne nti na se nso da enu nti ensuo no abre bia etimi eto to anop etimi to awie etimi to anwumre epebre kra nyankopon etimi sane ne nsuo egu wonom eba ne sa sabi ensuo no ekotaatai baabi na efin so na epai entontom me no mienu nim say ye my Ghana am so de nya mosquito free ba bia obefa bia entontom se menie na entontom se omu mienu ye won tontom ba na ye won tontom ba ma entontom ba no na okawa oma parasite bi ma no ko nipadua nim na ekodi nipadua no abro na sa entontom ba ni parasite na no odin pa eye eno nti ekodi nipadua no akwa ni mu nsemone pi ekosese niema ni bi ewo mu eniema na ebese no na wotu mienu na nsunsan so ne ewo nipadua nim no apie ewo wedie no anim eja wuti paye etimi ma wonum eye onyonyonyo etimi ma wonum eye wonyono wuntimi enidi enisubre so eba so awodo na ehyew edew wo beye mremre be wase wo ho ayeden wo nipadua no edi adane me pacho se wutie mi asa na malaria edi ni juma emfa ohaw baako emrew yade baako eba so a ensunsan so bebrede na chese yade ano eden emmo wonani eden eno nti edro baako pe ene edi to malaria no ase edro no eye time herbal mixture me patriotie di ni ye emame time herbal mixture woni pa bi ehia mre no de abone bra enu ntini aba be che emre edro se de be beboa ama wo mre a wodidi udwuma no etimi adeda na akwan so ede ama na obi benya wo nso na efiyare ama me ne wansiri nyina so efiyare enu ntimi dofo pa wotie mi se malaria dokro wo dia ene edro me kanfo ede ama time herbal mixture me patriotie di ni ye emame time herbal mixture wo wonum ato a wontumi enidie ni padua na ho odin eginedua no eso enu ntisi wantimi enidi a wo de ahomre ene ahopopo eto ni padua no eso me dofo pa awoso otimi edidi na yafono ne ekro ametom ansan so amfa ohaw foforo amrew sese sika ho ayeden enu to unya sika na ne nyina akodi aduro so a eden enu ntina me say aba ho ban atrema baako eso wo mfa so ayaresa bokiti bebre enu ti dane da hwese wo benya adu efre ne time herbal mixture anonom na abo ama oni padua na enya na ho odin se de ese na efata won so a wo ye gya ho adwuma eni subure etetew awia ebo ne timi bo so ntem se de obi na abo wosom no eye awia e na ebo sa no wo fa awia nim kodu fie na wuti nyina eye wo ya awia na no odin emu nsunsan so bonde ne se ese wo wedie no na ma omogya eso ate sa ne gya ho adwuma enso etie obi be ko hospital doctor say wonante awie ma eni ejai wo ye gya ho adwuma eni ejai na mebusa say aso wo gya na ne abusua na kwa akodidie enti wo beto koso asa wo be ye wo gya ho adwuma na asa wo be fa awiem eno ntimidafo pa edura ebeboa na siesi omogya ne ede ama wo nya ejia na sa awia na sensunsanso bone ebia eduro no time herbal mixture obi se me wonam nyina ya me ye o me chese me wonam tutu me nuansuo ne ade miamia me nkuto twea ne ade twetwe me enso still ma me adwuma din na oye ni dwom mo meto bi ma me obi pemo wo pagya ne ema wo si afa ha wei ba me dwane afa ha apempem obekọ akodu fie na honam nyina eya oya me pacho weekends na de beji wa home nso eyi ni ayefro ye se ye nkuja wanko obi ma wo de enu ti ubekọ enu ti bread eji ahome de awofo eni bi onipadua no enya bi eba ne sana na honam nyina eye wo ya me pacho edura make am for ede amao eye time herbal mixture eye time herbal mixture sanso ji number no ebiemu en na yentinsi time herbal mixture na se ne capsules eso ye number no eye 0244 417 669 0244 417
669 kayo se edini ye time eye time kaneni nananom ebenya hoden a me patro na ye habama ubisa wo bia wanyini a ubisa nse dia de na mama hoden esipi na yade bia ntimi ntun short obeka tro se ye habama esanse edua kro ya titi bi ni ewawa bi ni akodua we so ni akopempen bi ye keka bom ni ahoro ho de aguda de sem di nso ata ho ye de esija so ama na huwa ye sidudo wo yawe wo nyawe obenom aduro yi bi wo dwawe epusa bi egu nso na de adwawe enu tidane da na ahoden ewo ho ena ye nanam ne maamenom kra wa ahoden kra chen ye peso esanse ye nuane na ye die no epra ye enema bi ekoni padua no ene ni padua no emfa enu tidane da ni padua no ewo yade mu senye uti ne pa wa yem na ye oya dane da unya ba bi kasa ye oya esanse ye nuane no emwa ye me pancho sanko for we yenchi time HH herbal mixture nasa ne capsule say ho ma say ebe boost the immune system e de amaye onipa bia immune system e ni padua no ehwesofo na ohwesofo bi ehia se wodidi ohwesofo bi ehia se wo ma na aduane edi anasa otua ne ka se ne de be ya obeyire ne ho no waye adwuma no na immune system de ade a ehia ene se dane da obehye ne dem na adua de boost the immune system no eye time HH herbal mixture and nasa ne capsules time HH herbal mixture and nasa ne capsules sa wono madro we ya eboa ma immune system no enya hoden na timi bo ho ban efiu ni yade bi epese bo ni padua no eso me pacho obi on ma nani ku ne kan ho obi was emifu we be de man ko bubu angusu e be kwa koja me kwam sans na immune system anasa oni padua no so ama na edu papa ye friend time HH herbal mixture nasa ne capsules a yade be hia ne kwam na yade so de nya ba so a wo ka ne kra wo hu ofon kra hwehwe akira kwan enu ntimi dofo pa ma woni nku wapomden ho oni pa bi ehia setena pa apomden mapa ewom sa wote asna sa oni apomden mapa sabi yetimi ka so yete ase we sansa ye kwa wo nko bi untimi nya bibia mo wa busua me dofo pa nya hoden edro no eye time HH herbal mixture nasa ne capsules wo yo ba unya menses ewia na wo bufa so oba bia ne menses edru wono ma woji leave free adwuma nkotena fie sansa ya na wonam no ebro so wote ma ma obi ete oba bi so timi ete no aye basa enam ne menses enti menua bedru me kanfo ede amount eye time HH herbal mixture nasa ne capsules oba me pacho immune system na hodon ewo form eja na bia akoso be ma bia ne ni kodi mpaso agro ensuo bia akodwawe mu amene bacteria bi edi wabro wa himfio ensuo egu sabi nkafi wa himfio eba wa himfie kwan no ebie ensansan ye bebre e won nantem eno nantem se ka so besima na so ba mu a oba na himfie sipina esita oba na nabowura ni mu ewia no aka chense mu ede ankasa menua ba me enka bi nchiro siesie wona ye obesima edro no eye time HH herbal mixture na se ne capsules bema wodwo nso a wote yaw wodwo nso a wo bre wodwo nso a wo chem wodwo nso wie yaw te se de bi aka mu no wodro me kan for ede amount eye time HH herbal mixture and nasa ne capsules ye woni nsuo ene ye wone topa ye enkoto ni mienu nyina emum openi nsuo na wato opene topa ye na wato anamo wi akowie wa aboboa ano aha na me de obesi opese one doctor chichi nkomo opesa wo jinchi mu abro me de eso ye number ne ye 0244 417 669 0244 417 669 Dini ye TIME Monica sa ibisia adofo abi ena awia yi wabesom na wakade ye de akyerew onipa de akai wana motu abetio kope enuo yi bi se ye time herbal mixture no ana time HH herbal mixture ne capsules no de obenom no ebeboa wa mo agina good awia yi Latus Enterprise for nso nyankopon nhiramo onua se wo ba kumase adumu a aseda house kwan so ena Latus Enterprise wo wasi ufie awie maye ma wontinam te se de owa ama no ne wate se oba ha ubenya PVC pipes ubenya bent ubenya fittings ubenya Turkish doors hiao ubenya paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot bathroom nioma bit set telephone shower and set complete shower bathtub jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder mirror and water heater nyina no Latus Enterprise ena ne papa pa no on sabeka your number 0242
61 6585 offer saa number we ya beje so and 3p garlic mixture nso ye aduro se woko Misty Herba woko Colinag Dani Herba any all other pharmaceutical shops are 3p garlic mixture obeda so ya no ayemre onua operation kosoro ho ya ka kire so cholesterol wosoro we immune system no aye very weak yade abobo basa onua srade adore wododo wontini mu a pe 3p garlic mixture aduro bi no nom nensane mu ne moja ntumi ni atrantwie yie wate aduro ni din di 3p garlic mixture your number is 0248 92 8824 and 0201 000021 afei Fet Homeopathic Clinic ewa Hinema Kokoben Obenjo Mass Company no 18 mu junction ne so na abehu no awie se wutie me na wo obi a yade ahye wo ho acha bra ne ahwehwem ne ehunu yade kro ne emfa duru nka ho ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so ye be mu anyu ahoto ye twi fi detox ye yebi ewo ya ha stroke achew wa ye mrempam sasabro enam yade wanya ani ho hawo bra Faith Homeopathic Clinic ne ehwewo fra ye 0244 58 3859 Orifo Nana Krobea Fatuni anko Dasi buru Nana Krobea Nana baba we Asem in fact me ra ho ama baba ni ne badache Sebi eburu sebi enyado Krobea yire fisante kotoko se obi di ukohwe nkwa emfa ne nkohwe wu o se first na no agimi ama wo mo kanina na wagimi ama wo mu ene de wani ate na sebi eburu sebi enyado akola mfinshi amiensa wagya no ama wase ana bema woni na wo maame etimi atete abofra ye aduru finhia nwotwe boni be na oyeye ba mesere maame se ofiri hape ababa na num nsem bi wo ho ese se wo ma posifo asote se wutumi kase sa akola no mo pese ye ma akola no nanti wo wiase de a so indirectly no patchere say edi adwene ne hye wutiri mu a omunya ya akola na chiri die ni akola no ho asem ka se omu pese omu nanti wiase cha ana akora ne tena wiase a so wan tena wiase a he ne wokotena enti die woni tirim ne sabia nya de wote ba sam na okan ne yenim ase kire ene ba bie kowie na nanko wo akukuduru anko wokase maame ya timi ama akora na numa ne sia ye basa no na ba bia anka akora ne ntena no ko nkan sisu dwa na nkan ko betimi ada yankroma kurom wa obi tie wo yankroma kuronim ababa efe ne Beatrice o mana so nte se akoda na oni abrantie bia wo no e wo dwabin kurodua mu akoda no na otene na ho a okofa no nye ne kwa so no e wo mu sanya wo